Opeda de mona me bani gina nanim. Na wadwa no sum say suroku ache no. Suroku ache why? Asem Beba Dabi. Ono amaami ana. Abe ma na ma. Abe mo ane maami no. So wona ye say wo mo kwato fun na ntwe na ne bani nwa asasaduro. Ti wadika kɔ maame no so. Na wo ye de na ateye. Eja sami anam de ma ade ekini. Sami say akora na matete na maboka. Na watimi awu a ebusuan so ntimi ameka me bia ankyere me de. Ene me so me ka se me fifie ho. Me so matoto awuram. No what do we see? This say saman na sorry. Ah wa sorry. Na ne ye ja krache na jai ma saman ne nya na dwuma yi. Eya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayemmoa. Fisa ayemmoa akora no wo ye na obi ku na ye ya. Asem Beba Dabi. Saman de say de wo ye na dwuma na so pese obi a etiefo ne apolitifo obi atimi tie bie. Sa asam na ye me ya. Ansa kodo adakwa ne ye timi mfa wo ntum. Ye ntimi mfa wo ntum sei. Enti ye mo de netenam. Ene ye de na twene ye. Enti me ko no ho ka chensa adadoa. Se wu ye mani obi amwa me tazen. Wu ye so kwa koye atofu eye ka. Mia na masode ye. Akoye wadaka ulezi we bibia enti me de. Makoto sekai. Seka ma mienu. Kosua mienu. Enipa wo kun wo. Me de na mempo. Wo na wo ya aso odi free me nchai. Eti se nipa wo kun so bi so de kun de kwato ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi kasagoha eti me ne kasa asa na me de sika na man na waso sika de uhunu wo wo wani so me gina ho edoma gina ho nyina bi de kura adwane sa waso sika ma sika no entwere ya ma wo se ne buoni no se bi ato no fa asira na atense de no ebuoni be di esoro no buma asafo sika ni waso sika ni mu se na sika ni emienu sika emienu ni mienu nyina de se bonku ni fa me de ba akoto na so ana me de kosua nso kura ba ko na ni fan de na ase wonyine ya sa na wasanda moche na ase blog na ama ne sano ti endi antimi anso na bonkum de timi so sika ni waso mo pa ana ade sika wo de wani hu so waso ni me gina ho se me ebra ba asa no me na kwa na je se kwa ba hye ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no na ni picture ya de aba ha ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso enti bra ya bobran no ena me twa ma ni se ti bi twa ma ni no na wo gina picture ne ho eti ade aka se wo bewura me ma me ma ye dai maka nipa wo ye dai na se da bi wo ka kra wo bo nyi me ka wo mo nyi timi nya adwuma no tibi ji bum ana ko pese ka no eto ya me de me baaye enti ode se kan no baaye no ode ma no na hu se wasom wo so mu kua me koto nanim ile Krobea jata bi ribo Asem Beba Dabi. Krobea ile
enso a enawia yi ode yaba bedru no eye mfe empempenso a enawia yi ode yaba bedru no eye ahohoahoa enawia yi adofo ne adehye yahyiehye bio ene ye fiada asedanka awurade nyankropon so ode ne fie enso adom ye ene eye busumi dumienu yi ne da etoso dumiensa emfimpinu ne aduonu nan mu ene ewe awie yasan hia yi ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom na dwumadie a ye die nokre moma yense yen ho se ye ba besua de afei ye bekere yen ho nso ade ewa afidikasie yi so na dwumadie yi ye live ewa yen social media ne so se wo ba Facebook ne so ana wo ba YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM se ye Facebook ni so se ye YouTube ni so hwehwe Otek 102.9 FM na wo hwehwe na so huna wadama eya ahye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie bi ntie ma wonom ensanya bi nsonhwe medin de Krobea nana Yaw Asante enawiai oje amanie enawiai apesemaka nananie awiai Krobea jata ye nyina ye ma ye ho ye hyiehia na ye ma ye ho nso akwaba ene oba ye social media platforms ne so a wadwenkyere a wowo ehu hia baabi a wodi free a wode ba eno nso hu hia wode ka ho bi na wode aba comment section ho yebekan no kama wa afidie yi so ama obi anso ate wonka enawie yi ye wo Be Love Radio for onum wo Spain abuchimani mu onum abade mu abiebiem ye adwumadie ni twagu enekro no a ye wo GN Radio eno nso ewo United Kingdom mu ye wo Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio onum nyina wo UK mani mu enawie yi onum o hwe yen san etie yen ye wo Kings Radio eni ni TV eno de ye wo Paris France abuchimani mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu enawie yi onum nyina so aso ye mu abia ya wo fadwumadie ahyeta amanhodo so amo manfo nso atie bi mese so wa ha eya ahye mesrew obehye shema wunuanum nya dwumadie bi ntie shema wonom enya bi nso enhwe awie ye hyiehia oba de akia me na wie ye hyiehia ya eja akra umpom te sai nyankopon adome ho ye pa akra na nso so nyankopon ya dawroma me nso me ho den ye de nyankopon ase enne ye fiada sa na ya enipa nsusu nya dufrupe sebe edufrupe eda owu afa se ya kaso obi ya dufrupe ase kire se oba ade akra edufrupe eye obi a ofa bibia emoroso fun oya dufrupe na kire se edidi a emoroso ensu a emoroso sika emoroso munyina ma oche no ono nko ade opese wono na nya bibia dodo bibia obeye bia ya moroso nko a sa nipa no ene efe ni se oya dufrupe afei atiefu ntie ye wo aboa bia ye frɛ no sakraman na aboa no odi ne nyonko aboa nam na saabua yi adofo nokre wanante da mu ni nyina no wonya bi ni oninamu nkakra eno oto nani hwe adua bi so eno ohu se aboa bi a yekuno ne yede na kohye adua ni nkom ntentenu abi eho ne yede aboa na kohye na se ne yaye no yatwitwa aboa no mu se beya aboa kora wode sa aboa wawu akotwitwa ne mu kohye ho no jeso oba de ope no abefa okodi wia no asan ba abefa sa na sakrama hu no eno oye na dwen se ne ma famu damu ni nyina na minya bi enweye ne kom eye kumi ne de ene edua no mefo sa ntenten wa ho no mekoho asha rich there mekoho
ɛna ɛne osi dua yi ho nkakra ɛna oduru dua na pampam afei wɔde ne ho to ɛman no a ɛkɔ saa ntɛntɛ no a hɔ no ɛna ɛne nkakra enti wɔkɔduru hɔ no ɛna ohu sɛ ɛnam no a yɛku no ni yɛakyɛm no yɛakyɛm akuakuo saa edu enti muntie sakrama tu baako ɔtena aduane so wee otu mienu ɔtena aduane so wee otu miensa ɔtena aduane so wee watu aduru nsia na wɔwe nsia ne wie ye no ɛna otu de ɛtɔ so nso ɛna ohu sɛ mawe na mame sɛ ne maduro ne de mame abro so mentumi ne di bio ɛna ogya ɛnam no akuakuo miensa ɛwɔ duane so ɛna ɔyɛ nkakra sɛ si fam afei sakrama yɛsi ɔkɔ ne tirimu nsa ntene no na hwan na sɛbi o wɔn deɛ ɛkɔm kɛseɛ wɔ yaba na wagyimi muntie o wagyimi na wobɛku nam na wode dua eso na wode nam yi bɛkɔ akɔhyɛ ntɛntɛ no a adan saa nipa koro anaasɛ aboa koro no ohunu sɛ kɔm kɛseɛ si kwaye yi mu anaa aboa koro no muhu so wagyimi ma memfo dua ne kora na ɛneɛ menkɔ na menkɔnkɔ yi dua aka no afei wɔsan gyina hɔ a wɔso oke ɛneɛ wode moma menkɔ nante kakra mmra mɛba no na kyɛ sɛ deɛ maweɛ no atwe me ho kakra na matumi akɔwe dua aka no ɛde agu so na wonim sɛ nam no a yɛku atwitwa akyɛ na kuakuo wɔ soro hɔ no ɛyɛ aboa ɔkɔdeɛ ɛne n'abusua dea ewiem aboa n'ani ɛden aboa sɛ wɔne wo bɛko a ɔpɛ sɛ wɔsesa ne battleground ɔfa wo firi asase so na wɔde wakɔ wiem na wakɔgyaa waka kyerɛ wɔ sɛ meɛnkɔ saa aboa yi ne nam ɔne n'abusua deɛ wɔno mu bɛdi o ɛna sakraman de ɛkɔm akɔ boro so amea wayɛ n'adwen so wɔkɔ nante nkakrakra no aba na wasan aba abɛwe deɛ aka ho asɛm wasi ɔkɔ deɛ aba ɔbɛhwɛ yɛ a ɛnam a wakyɛ mu akuakuo do no afe deɛ aba bɛka miɛnsa na busua nyinaa aba bɛhyia yɛbɛto pono yɛbɛdi wɔbiara nyi baako a afe deɛ aka miɛnsa afe abusuamu no nyinaa ɛde wɔn mu ani asi saa ɔkɔdeɛ a ɔno nneɛma a ne kɔfa anam no bɛkyɛɛ yɛ wɔ saa ntɛntɛ no a ɔno yɛde ani asi ne so sɛ aboa kɔdeɛ woyɛ aboa bɔne adenti na wo nko a sɛbesɛbe w'ani bradeɛ saa adeɛ a yɛde ama sɛ bra bɛkyɛm na bɛfrɛ yɛn na yɛn nyinaa yɛmmra mɛweɛ no wo nko a wo sɛ wakyɛ mu du wo nko a watu nson ɛne wagya miɛnsa sɛ enipa nko na aka no anaasɛ mmoa nko na aka no yɛn yɛmɛfa saa miɛnsa yi aka yi na kyɛ sɛ kɔdeɛ yi a wɔbɛyɛ saa no oyi na no wɔ hi baabiaa enyi sɛbe ɔbaako akɔhunu ɔdansefoɔ ne hwan enti wɔsrɛ n'abusua ne sɛ wedeɛ mpanyimfoɔ mɛsrɛ mo sɛ miɛnsa yi aka no sɛ bɛyɛ a yɛbɛhu no kura nti aboakorɔ anaa nipa korɔ ɔbɛyɛ saa deɛ no Oliver Twist he asked for more enti ɔbɛsan ba megidie no enti ma mo nwe miɛnsa no mo miɛnsa nkɔ ɛna wɔn tutu kɔɔyɛ ɛna saa particular ɔkɔdeɛ no ɛdane ne ho wɔ kyeman ɛna ɔkɔtena adua bi enkuo mu baabi a yɛkusu paa no wonim so ɔkɔdeɛ nso deɛ so ɔka so wɔtu a ɔtumi to kɔ wiem soro paa enti ɔkɔtena adua ɛwɔ paa nkuo mu a yɛkusu ɛna ɔhwɛ nam no afei sakraman akɔnante kakra ne kɔn asan dɔ ɛna wayɛ n'adwen so ɔbɛsan abɛfo dua no nkakra na ɔkɔdeɛ hu sɛ obi ti ate mahu sɛ aboa bi furu dua no nkakra no akoduru dua ne so afei no ɔde ne ho ato man na ɛkɔ ntɛntɛ no a hɔ no kakra man no na wakoduru na no na kyɛ sɛ ɛnam akuakuo miɛnsa no aka no aboa yi asa akɔto ahyɛ so a ɔwe ti ɔkɔdeɛ tena ase din no ɔsɛ sakraman wona wama mabusuafo ayɛ me defe saa no ɛne deɛ me ne wo de enti wɔkye aboa sakraman
ɛna ɔde ne kɔ wiem paa na ɔfrɛ n'abusua sɛ mesrɛ mo ɔtorofoɔ me nokorɛ adaadi ne sɛ nti ne sɛ ɛntoro a mutwa too me so sɛ abusua aduane memɛyɛ mayɛ awie na obi abɛsi m'akyi aba abɛwie na meka yɛ a moamfii me no aboakora a wɔno na ɔyɛɛ saa adeɛ no makye no ne ɛwɔ mu nyinaa baa yɛ a sakraman na ɔkɔdeɛ kura ne mu dendenden ɛwɔ wiem hɔ yi soraa na ɔde ne kɔ soraa na ɔde ne kɔ soraa na ɔde ne kɔ na wɔm sɛ wodeɛ ɛnyɛ hwee fa ne bra na wɔm de ne baa fam ɛna abusua no nyinaa twa sakraman ho hyiae ɛna obusaa ne sɛ sakraman ne yi nokora bɛn na wɔm sɛ wo baa ɛsoro ha no wobɛhu nam mmiɛnsa na wadi nki aba ha kɔ ɛnam sɛ ne ho hyehye no na wahunu sɛ baabi a waduru no nkɔdeɛ ahodoɔ atwa ne ho ahyia wɔn to hyɛ ne so asɛm bɛsi to wɔn se ka nokorɛ ɔse mpanyimfoɔ mesrɛ mo mɛka nokorɛ adan ɔse me na medi nkan baayɛ na nam no medi nkan wee akuo no mmiɛnsa no na ma men nanso meyɛ ne sɛ mɛnya ne nei bi a na maanya no bio tie ne ma me nsa nwe mmiɛnsa nka ho mewe mmiɛnsa ka ho no na mafuna yɛ maboro so nanso mehyɛ me ho awe baako ka ho yɛ madwen sɛ mekɔ nante nkakra ba na maba abɛwe de aka wɔse enti confirm or deny ɛnso no wona abɛwe ɔse ai afei mpanyimfo ɛwɔ ɔkɔde abusua no mu kɔhyiae yɛ ɔmadwen sɛ mmiɛnsa ɛwɔ hɔ na yɛwo ɛno abɛwe ɛnso ne deɛ a yɛde wo ɛbɛdane saa nso no na yɛakyɛ sɛ bɛyɛ a yɛbusua no obiara bɛdidi aboa sakraman gyina hɔ din na saa berɛ no na apɛtupere bi tɛ soro hɔ ɛna ɔbɔ hwerɛma hwehwehwehwehw sakraman pagyaa n'ani na ɔsɛ apɛtupere fankra kɔma mabusua sɛ adufuru paa meyɛɛyɛ no ɛne me nnɛ madane aduane ɛde ama ɔkɔdeɛ adufuru pɛ deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo ɛne sɛ ɛda owu afa ɔkɔ adeɛ ni mu ɛyɛ wo dɛ fa toto abus wankasa wo ho nipa fa to wankasa ho adeɛ na wokɔ mu no na enye suban pa wa wonim ɛyɛ ahyɛ wo bra wa wonim ɛyɛ krono makoi yɛ kyemi amawu a ɛno adeɛ me kɔe na emu ɛdo a papa bi ɔbɛfa me kɔwe me ɛyɛ ni 5 million ɛna ɔde maa me adeɛ nkura nso bibi ka kyerɛ me sɛ minya ye o ɔde ɛnɛ nko a ma me nkɔ ɛnɛ nko a ɔde ɛnɛ nko a de akɔ akɔhyia ɔyadeɛ baako wakɔhyia wuwu mienu ɛna operation ɛkɔɔyɛ hwɛ tuo baako a meyɛ ne pum kakra de hwɛ soro hwɛ sika amanfoɔ phones ne wɔn sika a megyegyeyɛ we deɛ mia magyae sɛsɛ ma de me ho ama awurade ba ma me nkɔ baako pɛ na memfa mmɛdi bronya wokɔɔyɛ wode akɔhyia wuo wokɔɔyɛ yɛakɔkyew posi nsɛm yɛde wo kɔ court yɛde wo kɔ akɔtum adeɛ no a woyɛ no yɛ me kunu bɛrima no ɔnhyɛ da ntumi nhwɛ me ɛnso me pɛ no makɔfa n'akyi bɛrima no a manya ne deɛ bi wɔ ne nsɛm nti deɛ ma menye ni nkakrakra afei wakɔ wahu sɛ to ɔyate sɛsɛ deɛ mede me ho ama kristo menya bio tiwa ɔdeɛ ma menkɔ me last one na memfa saa sika ne nkɔnkɔyɛ saa adeɛ wei sɛ bɛyɛ a menkɔ bi wokɔɔyɛ no wawadeɛ akɔgo yɛakyew onua adufuru pɛ bebrebe ɛda owu afa metuwo fo sɛ asɛm a sakraman de soma apɛtupere so ɔnkɔ ka nkyerɛ n'abusua no sɛ woyɛ nipa utie ɔde bɔ wo bra ɛbɛboa wo Krobea asɛm die ɔba ade akyea me akra good ɛna nyame ase na yɛnkyia yɛtiefoɔ nyinaa titiro nipa ni ahotɔ asɔre nkwanta akra wasɛm a wakan ɛyɛ asɛm a emu duru paa adufuru pɛ bɔne nti ewi aseɛ no na aboa yi wadane nam de ama abusua bi akora saa ne teɛ sɛ wohwɛ ntontom ani huriɛ ne saa mmoa no deɛ ɔbɛyɛ adufuru pa a ɔbɛnom bebree no ebi wɔ hɔ a ɔbɛsɔre no ɔda hɔ ɔntimi ntu wayɛ mmerɛ wɔnom aboro so na fu ayɛ ma otu entu ofo no ɔda hɔ no wɔmunumuni afei obonse wo sɛ wopɛ sɛ wo chi no sɛ ɔde wo nsa ka no apa na wapae
obi obehye ne nso bia yesa amoa we se wontu onnom ya ne ho ha pa ba wonnom boro so ana abo no aduane na boro ne so sa ne tie de onnom nsa no onnom ni bebre boro so ya adufuro pe no eduru abigura ontimi ntu ne nan okoda agotem no okoda ye na nkokọ sabi obi timi ko ja ne nan kura gu no sa nnom a wonnom boro so nti senso ko onnom ne se ne nkesa enka ama ne sa akura adufuro pe wonua ene pesami nkuminya efiri se sanse opene moroso nti no opese wonua mo anana yonkofo de eni nyina woje kane de ho ebi di ne side ebi ena akwa yiye na nka wo bi asi ne koso watimi akofa mu nson agya ne miensa ade edu enya pesami nkuminya nti nipa wo ye nde wonwe ne ho aw se wono de obedidi aw bra wo bra ya ansa na wonya sa anam no wonim ho dai enso pesami nkuminya nti onwe obi a waka ho no nko ayefo no ene hia no ekowie sei eni senya pesami nkuminya ena ba mu ena ose odwen se fine abo anya na miku no obi de ku no eni se kwame de mekra na makodi bia de aka no enka na ono nso ba obenya bia wi a enkokọ ye nka asem bia nto no ba ye san pesami nkuminya nti no ma wo ye se mesa akofa na makowe Oliver Twist ni nada onkai obi a obreye nti wo ho na wo ya dufuru pa se ne tie bia pesami nkuminya so ba be ka ho pesami nkuminya ba obefre wo nua dufuru penso aba bize nipa nwotwe ene wo se nka aduane yedi ana ade wo se wo nko a wo bedi a wudi ade na beye enye wafu na behye enya bro na be bro so nipa nwotwe aduane na se wo nko a wo bedi wudi ade na besie sure ize nipa du aduane yo ene won de wono nko a se obediri nyina ekowie ni sei good ndi pesami nkuminya onua ene adufurupe nua ene pesami nkuminya omumye no obi ankonya no yonko ene omo frefre owuo nso ai ebe wiase no de be kwa kuzi se onko awdidi a onko yo piafo medase ene Mary Cruz GH mahu se wa join osena na ya Krobea Asante akra enefie ya maamo piafo ene wo adwuma pa da ne da won sempa ya woka ede hye odwumadie yi ase no nana ema ye neje ene Sandy Nash ono nso a join show no ene wo se nana Yaw Asante pia ojutu me maamo piafo medofo ene awie me chiachia opa Mary Cruz wo se nana ho aye fedodo nyankopon nhira wo nyankopon nhira pa o se Asem Beba Dabi program no ya ye yirede ene awie yenso ye ba be sumbi entina yenso ya bawura mu no oba ya ene wo se akra ya Krobea Asante nana wada meburu ene United Kingdom mu ena menso me wo ene wie menso me hwɛ mu show no live enso ewo UK ha ya da se eburu oba ya Dr. Dani wo Macro Junction ene wo se asujua Asem Beba Dabi nana mo ye live and clear oba Odani's Ventures wo Macro Junction ene mabie mu speakers akasiem ena dwumadie no etwagu ewa ha ena wie fafa unso wa join show no wa ha o say good afternoon dear fafa umpom te say ena wie nana mensoma ba homa ne so a mehwemo age my Kennedy nie o say hi akra Krobea ena wie mensome kam ho me mam good evening baby am woni nti good evening age my Kennedy ye wogidie wa arehemu se nyankopon adom nti baby a wo bia won so wo ho den yenso ye kan Mr Money ena o say na Krobea mo onu abedwafo mummoni adwuma pa mo bode ma Asante man wate awie ma memam ha frempoma ene o se akra onsam na ya na woka no emoa ne de ne kra de wo de bam se ya na wakume ene awie yenso ye hwe show no live Sandy Nash ene o se akra Krobea wasem no a waka no eye ne kwan so pepepe Uta Mohammed nsunie ene o se awesome nana Krobea asemu a wakai very very deep Sandy Nash and was a very handsome man meda asemedo nyankopon hira wate posh one or say I love you Krobea I love you too my dear nyankopon ka ho nana adwabo ahema or say hi nana Krobea and awie me nso me ka ho Priscilla or say how are you doing sir and awie me nso me wo Germany na Germany no brono na wo so no and ha honami ntumi mo enti na wie Priscilla nyankopon ka ho pa wate obi mpe ene wo se
you do all. Asem Beba Dabi. Nana ya Krobea Asante. Ene wia yensu ya ka ho. Asem GH. And was good afternoon. Nana Krobea. Ene wia yensu ya ka ho. Heti. Mehu se wia wonso wa join the live no. Osi akra ya Krobea Asante. Wadamu wo te say. Minu ya ba. Maame ya mehu odin. Nyankopon ya darobenti. Ugusu shira yen. Ogusu tutu ya na monsun siye. Ohima akosia papa bi ene osia wiai wadama mamema wa ha Nana Krobea na ho te sei me ho odin. Official Aban Swagger ene osia Krobea yenso ye wodon kwase yenso ye hwe show no ene wiai ene don kwase fo nyina me chiachia mo Talk G ene osia I love this show. Nana Krobea ujumadie no manage ho pa matie bru me dasen so ena wiai adofo ye wo anamotu ye wo nkomonsu di na no ababa wabi ede nasem eba yanim ma me krata no na menye update no ababa wa no ena one owura bi etwempena empena ono mo twe no owura no ne ewura bi nso awo mamumienu ya ohwe ne ma ababa wa no de Esther Owusia ono ne de nasem ba ha na ewura ye frɛ Dorititiwa na wantumi antena wade yi ho na wadi duabo chisu obi anka na ode akogini kunu on de amanfo ano na ode ware na ware ena be man se ontumi bio enti ko asam ne kura betwa wo hima fie ma abaya ne maame ebe sama krache no se ohia krache no na nanom to sempa edema no kire se ono sebe osano according to krache ni history akomba ne so emie kokote akom no abaya ne maame asem na make you yeti akom no ade ye na chiwade eye preku yati akom no bosuma chiwade ne preku yati akom no nti wa ankom ne ba no kunu ya wakofa na woni na wo mienu be ma ne nsu chi preku enti maame no se ene eye ne bosom no a yeti ni free ne so no ena akodan ne ho saa krachi asan ba ebe ware ne ba na chese waba be ha no nti wo mpena ware ne so wa mpene ema wonum ntemte abaya ne papa Doriti ne papa ene begina mu se dabi ono na ye be ma enti wode ne ba no ama abrante no abrante ne nso anwene anko deep ene wo san so ne ge ne ko wo ba akoka ho ebe ye mienu atitinti owura ne sa fe die wontumi bio enti tumi a wontumi biom no onum ntam atimfie mienu oye na sede eno akofa oba foforo ya wone nete after 1 year later one ge ne nso atena ma afie duru abaya Doriti akọ Esther na dwumam edi kosu akọ hwefom akọba awura ne dua eno ode asem no ba yenim ye to nsa frɛ Dorititiwa ewa ahoma so ene ensem de awura ne buru bi so kire se oh empanyimfo mi so bi wo bi nkirebu ebre ne so amon frɛ me na mekasa ebre ne so na ye frɛ no a wo se mok frɛ me no makosusu hu a kire me empanyimfo wo mabusuam om se ma me nkasa ntime nkasa wabodua no o si dua no de mabɔ makobo ge no adai o se wabegi mi kunu o ma ne hwɛ ne ma adai ye den na be ye wu kunu ya wabegi no o se ya akasa kasa na asi mi ni mi kunu ntam ena makomi ma mi fie emfie senie o si mfie mienu nie na me ma ya waba be hye ho intime nkasa ye ka se panyini bi wo fie a ontu Doriti tiwa afo na ye ne abusua nhia na ye mfa de ye ento de ye obi a ntu abaya ne fo enti ne fie abaya na ama enti de akire nie anamontua esefata na Esther esese yetuo edita ne chi no nokre yensi yetiefo se yensu yebetu na yehunu baabi a susan ede brode hono no ebefa eno ye asemo a edikan ena wiai
me wo mawura ba fefe bi ewo manim ha na adekode de na ba manim ha no obeka ama menso metie bi oba akwa aba kasa ha why na bie wonim ma volume why na metie fo nte wonka why ye fra o se mawura mpacho ye fra me sister Julie metedwo so klapa menim kunu na net ho aha tobo ye fra o sister Julie me pacha Julieta na Juliana Juliana de Afrifa ufri hin e ba ha me pacho me wodwo so klapa ejo so krapa pacha krapa de ye mia me mpesua so o se wa kura na krapa dada ma na krapa ni mu ha Hotel Junction pacha hode ye jataba mpesua so encho we kwa akopra samri mai wo ho okay sister Juliana edi asem ene de waba yanim ha nyabotre kira asem no muntu nsimfimfini hyase na me ne metiefo nte ase yi kire me ne me ko na tse me na tena 23 years na me ne no awo oba ba ko be ma ba ko na be ma ne be wi school na ya de akula ne de ka wo school hom ko ye extra classes nti ne say na frɛ se wonya me se nti wo ye na ke so de ka 7 million na aka ke me se eduru se wo mo je na aka ke se ne o me yankwa bosen sika ne ho de yankwa bosen yankwaje na me no me no nyina akwa bosen ne yakwaje ye de black la no de koma wo de ko school to de ko school no sister na ha me se ohia ne sika ana me frɛ wo na me bo wa mane me frɛ wa me bo wa mane no ufuru saatem na wo kurom do na so me ka kire wa na afuru do na so ba na me be kon ya na aburuburu nua na akoye find a baburu me akwasi ageman na bebo me dua se wa bie wa no keke akansa 7 million enu ofiri ni krom do na so na me keke na wo ka ya 7 million de wakwaje aba na sister no ayekwaje ne ho sika no ehia ne sika ana me ka kira no no ase me de tete no na sister no nka ase wo gine sika na me sister no nka ase wo gine sika ka me ka nkira o se sister no gine sika ana aba na me kasa ho na abodua na akoye se wo gi sister eti me wa ha na wono ne nua na wa fa ase ne nua ye fra ne nyameche ana o fra me phone so sister Julie aje wa bado na so he fi a ho so be bodua nti wa bodua e wa ya fichira ho de ko so ya hwe ho na msesa na msean ene ma nka hwe na me ho nwumra na ase memra me na na ana me ko na mse wa ri ko su ya hwe wa je se o de snap ene dane ho anu akoto straka de abedane dua no akoto de straka wakoto de straka na ye de ensam ye wo pipem o ka sache so de snap no wa ankoto snap no na mumu akoto straka eno nso ye nsa me pa cha e wo pepem okay to aso edane enti me wo ho adako ana me no wo fie me no ni akasa me wo ho sa na busa me sa na mattress na eda so na we ana me so me hatam ana so hatam anka na fie ana me so emu no I was sent ka krant me de ato anim ho nti me hatam wasesa wa amfa mattress na ma de besie na nya papa na me se de ne besie nti me da meti anim mo me se bi agro na de me de ho ya so yi me ne ma nyina tu agu abonten nti yi me ne ma agu abonten no ma ankasa na me baboy me ne wo baboy pene no ho 18 years oba no se ma na ada na wo ne ma agu abonten na me se o papa na yi me ne ma agu abonten na kula na babo ne ma ne nyina no sasa ne nya mo so na me se makwaji lo na me de ko han me de han dan efisa na tete ya ne do so nti no me ka kira ne se me han da ba na me han da na me nka nche se me han dan no ana da no nwumre no a me twe me ne ma nyina gogu mu me twe me ne ma gogu dan ne mu a edi 3 days na me ba boy no do so o ma obetena dan ne mu edi 3 days ya de me ho ansa me ba ne so ne ma da ne so ne papa yi ne ma to agu se o ma na ntena dan ne mu ana kula ne ba na me se me kula ma nka se ka ho na so ayi ne ma to agu abla na obetena ase mbo o de dan na ma han me ho anu afra me san sa ma fa wonti asesa we danu ayi me ne matugu ye no amakwa handan enti wabo medua ade na nakwa kufri abo medua ade nso ba me ensa sister me ade abo medua enti me de na mente ase enti wo kan asa na me nsa bia agro enti me wo me nua boy ba kon so yale me wo hwasa na me wa solfi
ti me wa sole fie wa na sister ne frem sister free no sister dwudi de wo ye bia bra na da na ye kuada no sister dwudi de wo ye bia jai na bla ana me se ho na me call asofo nkotoa ne ba kwa mkwa kan se ma me so hia me se si enti me kwa koti aba me call sister free yes say me kunu se wabọ me dua e de me nua na da ase enti dua na obọ me no ana anya me nua no na o kan ya na sister free na me no fresh me kunu no na me nua odi machi enso baaye ene ye de asem no to nanim o se ya ono ana kan kire sister no se dua no wabọ me wabọ wo dua e de unua na wo yare da asori fie no adase enti dua no na anya unua no na wa obọ wo dua na ankasa na nya o de oda asori fie ye unua no na akonya no na akoto okay to aso ana me bisa no se na dua wo bo me no enya me na de na akonya me nua no ti ya prepare na aka che me se obekwa koda no enti da me nti ase na me frɛ unua ba akọ e frɛ na me blago na me sister ama I didn't want to make Asem Beba Dabi was a frokai na bla to make me me ba boy ba ko na ko me so me ma me ya wo mo anipa nan nipa nan me ma me ansa na odum ndo me nyina wa ka ma me nko a enti ya sa na me frɛ me ba boy na me se me ba boy me frɛ me de ko tro pani mo bia no se me kunu de na sam kan de nti wonti me ni me che ne me nko na me hwɛ din na me se da bi me ne me ba boy no e be ko de obeka bia me ma me ba na record ana mpa me frɛ me ba boy no na me ne no ko ya kwa na sister no de asem no to na nim no se an dua no de wabo no ne mbe ko do me abla akwa dane enti nyame ya do madua de be kwa kohwehwem adua da no metwe no wa ama wuku ada me frɛ no wadum fo me frɛ no akate no twe no ama na me so me ni obia me de masem koda no ene se wuku ada no me de masem beda am enti sesei ukuna geman abo wo dua e de wo wabusua na adase o de mabusua nyina na adase ono ko ka kire sister free ye o de ko kire sister free ye se wabo dua de wo wabusua adase na dua no kra na enya de oda me boy no awoda ho no so wabo dua wo de e ho wo se me nwale ni biem aha enti no wabo me dua no na won so waka me so men kan cho se me nwale afiri se me no na tie me wadan mu men kra wo se me ko men kra wo se ma sesa me niam wa na yi me niam tugu e me so niam na uta yi gu e bi wa kra me pie me ba no atopulum se me pafeku bo me so me nim ba bia me ko e ko bo afeku e bi wa kra na me te sister bia no mo be friend nice na me te o ma ba ma so e bi wa me refi me ba no atopulum se me pafeku bo onni ne ntem asem abusua bemu abeka bida me pa cha busua bia ma mo me kan bida ba atete ne de dross ba me ese me mfasam enkotu obia ne me no so mfasam ne enkotu obia ne mti ya kokura ne yete ho obi nka obi asam me so sabi o wale me wonya me ho ade aha wonya me ho ade nti asa asam ne bi okura me fale sam de e ko ka kire me busua ni matna emfie aduonum yensa 23 years onye wo ho ade onye wo ho ade ade me kan wade ne wo chena ade chena sa ena abidru sabre okay my yenhwa de bi 23 years de bi wo mo na oni be mate edan no ye be ma na de ni sika ko han anai ono ani fie pa cha yo papa fie to papa ma na o papa da plot ne da ho ana ne papa ya so betimi a o papa wu na ne papa nwia na ka chen so betimi a won si bi wo ho ene o si pie mienu e wo ho enti enum na na mote okay die ne beba se oba eti ni kunu fie obetumi akọ han dan foforo e wo baabi kamen han dan na tetie no ene ntokwa aduane kura ne meya be ma ebufu be be fa maduane ahwe atu agu menne ne wo baba ayo se me baba ayo no menni ma de akra ne be no so wa mre bi me se akra no huru nkukum na wo mo nche kokko enti na wa soja enti na akra ne hwa agya ne be hia agu no se da be machi kokko na me huru nkukum no makra na adwa kokko na so na wa amma kokko no so akohwe agu ai gwatam sakola na huru nkuku no mu anwie wosintuma kola na yintuma gu ba maso atena na ntuma me de ma asefa bubu mu na kola na yi agu so me ne ba me ho no yintuma na kotu agu gwatam sakola na
emuntu wan fan to man ansen ho na oh na so wan fan me ba ma be fa sen ho eno ba na abu afu no fan to man akotu agogotam enti me ho na sisa be po ya no sisa dwele wan hwe ya ukun ade o ye ni nyina e duabo na ada na ukun be fan to man akọ no sisa kire wa me de minim ne bu na afu no abefa akotu ago enti ba na me ka say oh so wo ba no kro wan fo obi de no abefa wo de a ade enti na ya na ayesa ade o ye na enye enti eye o manu atete ana wo no tete unti na ma akọ ha adan no me amatete enti na ma me kọ ha adan entokwa wo ne woko ntokwa ne meko afisa afia yetim no eye company house wutisi abonten so a wo afia no ye wabonten da bia he no edoso ena ma me kọ ha adan mote compound house mu efie no eso a edom wom da bia wo ne woko krapa hwa kwa ho ba bia kiss ba no wono kwa okay enti woko han dan no wo amana mane so wako han dan ma amana mane me ka chan se me nya dan ya metu na tete ya ne doso nti da bia oya bibia me se ye mele da bia oya bibia ma ka chan se ye mele enti me ko han dan no nim se ma han dan enti ne wako yi ne ma no tugu ya no me se masa nya twen akodan no wo yi tugu ya na me so betwe ko ba bia ma han dan okay enti na wo hwe animu se enke bia obeba no aba be pachew ono so ame pachew eno de koda na eduabo enti wo sesi ade ni hia wo pa nti awa sesi ade hia me ani duabo no a wabo me ene mabusua ya asemo ensem ha yehowa ne yehwefo adofo ne ade hye sister Juliana Efrifa ene wo yenim ha ai na 23 years onya oba ho ade na oba no koso ada so ne wote oba ne do wo oba ne do ye fra na agemai de akwasi agemai oba wo ne obetena emfie aduonum yensa ya wo nye ne ho ade oba ne do wo sa ba we ye krokro no wo mampanyimfo wo baabi ana wano wo ma meso me wo ma ese onu aware agyae onso aware agyae ena muhia ye betena na saade we yakoso enti wudi esese die hiaw pa ne se edua a wabɔ ne wabusua no ona ne dua no woda so pe okuno me pa cho me wan ne bi afono ajingo so waji wani so oba de achi ame wa ha ono nso ebebusa de opesu obisa na yehunu na 23 years de na wo mampanyimfo no na nkono nso wo ne mampanyimfo kwan be so ne fa ya muhia ta wale de obi nim kwan ya fa so a etimi kohia ya muhia wo krapa hwa e pa cho na meton ade o kejetia anti kejetia na me hu obehu kejetia eno obepel okay na sa duaboi mu asetena 23 years ni mu no ana ne hu adi ama wa ehunu ana na wo mo medua so na kakra ide menim de ntia tambia wo bo medua eye jai na ebia opesu ojai wo na emomo ntumi nka suro se wo ne watena 23 years nti Asem Beba enti anem de beda ne duabo ana me de o ka se waja me kran kan ha me memfa ne nko ba bia menya ne hwe ka me so mete me ho ase akotena me bebe ba da bia aduabo ne de ase ama atete me pa enti se ye wo dance ni se wabo udua eye sister free ye pa chan one sister free ye ne kodi sa ankomo pa chan momo oba de musa na asem na mo mpe sister free ye ono na ye dance ni trudo ansakura na yakọ akwasi agemai so ena wiai ohima akwasi apapa bi ma me mahu ena wiai nyankopon kan ho se won so waba ahoma ne so I love this show eno ye talk G eno ono so e ka sa asem we ena wiai na ya Krobea Asante Emilia J enimidi me hwe show no e wo Dortmund
nyankopɔn ka ho ene wadwuma pa ne adwumaden a woyo yɛda ase ene Sammy K mahu ɔsena na akwa ba o yaagya o Sammy K na umpom te say very good ɔno nso wa ha Sunday national si na Krobea say die awade mu duabo edi Asem Beba o Esther Yaya ene o si nana 23 years without aware na won krokro sa bai na se biduabo na asan di ko ja ne kwan se wo de wone na busua nyina be mai adan de enko ohima ene o se hwe wei duabo wei adan ne se sa wo bo sa dua wei okay onon so de no oba de acha me akra Asem Beba na wo pese obisa Sister Julie ayo akra me da se oba pa Julie wase bi ma menti ase wo se mattress no ne dan mattress ye ko fa ntokwa bi baaye no mattress mpacho na de fie ho na me hata kasagu efie hen na de efie ayetim no achi na me hata die na beba nti ma obeyi mattress na koto fie chi me pacho na metai hata na de fie ho no hata ne fie ho na enye yie efie ho me hata ebeye na sada na nsuo ewo ho ana ma me yifiri ho enti akire ho na koto de na nsuo ni ho me pacho de afi obo we de metafre wa no bi o wo wonya hwe say na uyi wo nioma kire se no han dan nti wo yi mattress no e de call e dan ni mu street me pacho de mattress na me wo mattress ya wadwuma obo na wo di mattress ye ko hata na bonten me pacho me sound be to dan no tam o ye say onya yin me tam mattress ne be to dan no me tam ba to ho kura ansa na wo yi me ne matto agu afi ebrebe na wo han dan no me pacho wo nkasa ye mu kire se wo se obi a enenko a wanya ba bi de wo ne ma agugu ebrebe na wo han dan no me pacho me han dan no December ya na me han sabra wo han dan no wo yi ne ma na to agu ana no wo han si wodada na ma han asi ho ba na me nkoi enti no onim se wo han dan me pacho onim no onim se wo han dan ba na maka kire se me han dan efi satete ya no dos na je se wo han asi me pacho ti oyi wo ne ma gu on edi na se na wo se sa wa de anwumra no na me sesai anwumra no na me sesai anwumre no a na asesai ade kire am be fa ade aka na je se obi kura be ka se ene o kura na wa ya wa adwen se wo betu dada tun man tam woni fi ofo kra no mo ya we se metu Ubetu. na me man fancy je sa wade ene o kura na wo gyae e wo wutiri mu mpa ya na wo ba ne se bibi besie me na me ma adwe se me ka se me me ne ma kwatena ba bi na se de ntokwa ne si ni edoso na nka wono aba beda ho na se ka be kwa beda na otile eni kurom do na aso me kwa na nche wo do na aso na me so metime ba bi na se de o si ya na ma me eye sa de ona ma ko han dan na ohun ya nti wo ka ya na je so kura kwan bi so yi ne ma ne gu abonte na ye de o na nya me de ko wo twafufu ama na tonkwan o de banchi abo ngum antonto pe na asifi akọ meboa na nya me de ba oh de na ye o de me ko because now pese el sisa na asi na nya ma adwe se me ko na fe wo hwe ade enti na ahye no a nka wagyae kwa obodua se wagya no minimo de kura ha no nti a o ya sa de no ana me so me nya ma adwe se ka na me gya no se nya dua bobo ya ma bo dua me de wabusu ya da ase no a na nya ma adwe se me gya no afi wo hwa oda so do pa wo hu me pa cho minti menchire se obi a wagya na ahye no de oda so do minti menchire oda so do disi a oba na oka se obedan ni dua no yenka na montena wo modua ni bio a me pa cho wale ne di wo se wo modua ni bio wagyae waka yanim ha na wa se yenka bi wagyae wo mfiri na ekro wo modua bio a ka so mu sei me ade wale ne di asa committee ko trim ti waria na wonware bio disi oba na oka se wo mo odua nso dua ne de me wa dance for me ba no ye dance ni ene onu anu nua me blago nso ye dance ni na sister free no de asam ni ko si ne so no e dance ni se omo ya dance for so omo bodua na wo ho ana no woni ho na me nua ne yare no oba ba bia me nua ne dan e wodwe so
me sister e wo fie wo adwoso de odi machi no enti ne dam no ye de nakotro nti ne fie ne ye de nakotro nti oba fie ho oba kro ankasa me nwua ne ho no okọ no aba nti ono na ekọ enti sister free yes one kro ka asam ne kire ne ho dwure ne yie papa say no oba wawale ne de adenti na akọbọ ne dua na ade na busua e da ase se ne nwua nso so na e yale da ho Akra yeah okay mate oba de chia me asemo a ono nso wo no opesu bisa ene wabusa no awia yi ye persist free ye e wa ahoma ne so na de ye pese ye busa sister free ye ene se anyanyam bia no kwasi ageman eba nanim eba be ka kire no se wabo sister Julie ene na busua dua na okan ya okan ne sei ede enkomo ene kokofa ba ya e ma ne ba sa diabonsem nana ya Krobea Asante ya ye very rampant e wo Ghana yankopon hu ye mobo diabo bi wo hodomo a sebe enye duapa so obebie wa no mabo dua mede wabusua nyina daase sebe enye duapa sa dua no ye mo ubenya ho asem kese sami na maye obibia mabusua ni bia ye ode akoda bi o wabusua ni mu a wonnim me ne wo kra wo ntem asem hwe na sebe ubebodua kasem de wabusua daase na me ni hwe woni hwe anka wo bodua nipa aduabo woda no ho wo wuntem tu yo bia wo de eye ni anadwe gwe na aboba wonche wa asasi so so ubodua ya kan utrim de wo bo hu dua no waye bi da na wunye bi da se waye bi da abosom no wonmu di asem wo enti wo bi bodua na ku no a enu nti na santema wura hwehwe mu a no hunu se duabonye duabo sefie duabo hyeman enti ne man mu die ompedua mo bie modua enti se wo ye obi a wo bodua ne adu kodu fikesie mu a de edi kan ye chiw de dua se wo bu asantema wura ne mraso duabonye na sabe wo be ma kra de wo bie wa no dwedwete tudwe na wabodua sen be ma na wo dwedwe wa no e wo ho ye den what is your dwedwe wa doing in your body e wo ho ye den ye de mini asem enti na sa de wo ba ni bi obanya bi pe e ye kompo se wo ba nya de be ma ye wo bi pe e ye kompo kire se enuoma emema yetumi mene edigu ya ade animu no sa adwedwe wa animu no obantumi enso sesei de na wo sabe wo pe oba oni oba betena 23 good years say ye bad o say ye good 23 years na wuntumi mfa nsa konko kura anko abusua mu nko hu abusua wo pe no is a why you want say yusu ana apeso yusu ana okay mom ye hwem na ye nu aduam na ye hunu sene ade ne te because anuoma bi wo ho no asabe ya ye tan Martin bi wusu o se akra bi ya mia na make us duaba ye rampant no ene Amsterdam ena na Krobea me wo ya me nso me hwew afia tabu a afia bedu no si ye I miss you nana me nso me wa ha ye mafia ya ma onso akwa abeburu ena wie Dr. Kankam Buadu abedu doc akwa abeburu Nana Krobea Asante mejo so ejana ho te say adom ene ahwe very good that's right ena wie faith homeopathic clinic is a bro nyamu an ye kono enti me ka se hweye bo wonkwa ho ban ma faith homeopathic clinic for wa yare sane hye wonsa na bro nyawu so atumi enjoy bi
tiawa ɛna wie yɛ hyia yi kan biribi kyerɛ me ne metiefo medase nana mɛkyia wo ne wo team adwuma pa moyɛ de boa Ghana ne Asante man adwuma da ase eburu edamase na afei so yɛde nkyia so nkokora from Faith Homeopathic Clinic ɛbrɛ wo ne wo tiefo nyinaa Prophetess Elizabeth Asare Boatema sɛ yɛmfa nkyia so nkɔma wo megye so na special one yɛyɛ from Thursday. Okay. Yawade edi animu yi. It's enra na awotwe. That's right. Okay. Yeah, ne say. Ekunafo a eba hospital wo ho nyina. Omo ma ba twam ne omo afi no beso mba nyina. Oba ne yesa yare wi na wo kwa. E chontoma. Aw. Emo. Aw. Ene anwa. Wow. Now so oja kwa akodi bronya. Wow. To be special dia see wo see en kan tro bia. Pia. To ba hospital na kuta kada. Na why why say o yekunani nko ade a wo kwa. Wo de sa chede no. Wow, that's right. Now, yes, science so kai Ghana for say research any addition amie who say ye kwa fu fide bia mu wia hospital ya resabian OPD attendance e kosoro isan say e dom Asia na ye din sa wo so no na yare enso esai because yare bi wa say ensai ade okay anti say e dom twahia bebreba probability e chese obi on sai ade no e wo soro pa sure. For example afiwe ye koya abato afia nhyiamudi ahoduo pi na koso no na sorry so be ko nhyiamu pa wo bronya yimu sorry be ko nhyiamu ansa na concert ahoduo musical concerts ene party ahoduo ye kwa kakra ko gye kakra nyina mu no eye nipa ne no mu din sa wo so obi ho abo hu ne ho fefefe but unim infection ordinam so hu microphone yi kra ye nyina ye kasa mi obi a ne immune system mo form no so beta microphone we hu kasa no hwia obetimi apeke obi hu me o wa hu me agum eja ho no de ko yeah kwa na kwa kuma infection because immune system a ebo no ho ba no ne de no abo form onyankopon akreti emo bi efam microbe na ye yefunu no emu na omote ye wo gut microbes a ebro trillion wow ene nyame abo a omo yemu omo ne bo ye ho ban ama ya pomoden ewie peye tu ka se ye ka immune system ana ye omo a na sa emo a ye kan nipa bia wo particular one a ye ma nipa dua pa na so eto da bi na se obi de kofom ne ye pedua ma na otimi try enu ahoduo pi ansana otimi nya the particular one a eboa no wow eno nti ye fra bibi probiotics probiotics no eno ne de eboa ma sa gut flora no emutimi ye kama na bibi de prebiotic probiotics ne de on say ansa na obed no ma akonya de ne ofa no no abre yi na prebiotic che say ye eboa oni padua no ameno produce the particular probiotic ye man na Asante Krobea okay ti enkoba say ye koye trial and error okay to ba Faith Homeopathic Clinic ye nuru no efe bibi acupuncture eno de nye nuru asem yetimi activate cells bi e wo ankasa oni paduam na aboa ma oni padua na ankasa na nyankopon bo no otimi a produce sa probiotic potia na Asante Krobea paduahia wow so ati ase wow nko to we nko sonhwe nko fa we nko sonhwe o so ahwa ko pem so obenya de yema da bi oba Faith Homeopathy a ye boa ama wan kasa oni padua no a produce ono an kasa ni probiotic nti ye kobasa e boa ma oni padua no e banbo no e koso yi pa pi esita because adia ye more than trillions de ubeda try akunya the particular one enu nti na ye ka cho say bra Faith Homeopathic Clinic baby awba ye boa oni padua ne de ye wo oni padua ne bia no ye nim enye say koje koso hwe if we say ye wo mfidie ani enuro ye cheki wankasa oni padua ye hwa o yade no kofa bai ansa na abomodin say ye de duro e kan e hon so na ya na hia me no say yade wan hu de kofa bai ya e tu ase yeah fi say yare no asenso de no the different symptoms no esse okay so obinya malaria no obinya typhoid fever symptoms no esse pa okay one share kwa treat malaria why say o treat malaria na typhoid nti yare pi ne yare bi ensankyere ne esse ti say one no asuko anhwehwɛ mu ankohu kofa bai na unhu yade no da to betimi am obi anomunura nti obi ho a wada duro so but on tiase say onu mo duro nkura kamia say fe na ne hawo no e kosoro yeah me tibia bi no mo kasa se me no maduro no kra no se say aduro bi ho a no ma na akoyu yade api ansa na etu ase da bi
aduro bia nkoyi yade mpie because aduro na kasa na wo nom no say chemical drugs a emoa ewom 30%, chemicals ewom 70%. Eno nti ekoduru pempenso bi wa America na patients esiu doctors jiska kese adentia doctor command aduro a asumdwe de bre no na eso chen hawa de bre no just say the side effect of aduro no nom ye no how na be ye kese sene asumdwe a wonya ye sa apomodin de bre no eno nti say no ye share side effect more because emiti na emiya na mekọ akono maduro na aduro no mekọ akofa enifra breme a na me kono jama mti ye meya nka mepe eno nti no enko ba bia konom aduro bia keke because e say mema krampom no ye hu say mema ne pii wo ho a omu treati yade bi na yare na omu treati no nura ye de ma omu ho no eno so ekum omu mema so to one hu ambalance an kire nua ne die ene lifestyle changes bi e bebo a wo de be ye adunu mu nko a onkwa na nyina na wa dadro so onkwa na obema so awu ko bema de obema wu a oni je wasase so asa aduane bie ni apotoyo ana se dansemu a ebetini abesi sa ni je na obema de bema ono enye da bema enye enu nti no Solomon ni je ni sikanya mu nyina no heba bi okoduru yo hu se ni je bi oba bi di se na ka sika nko a ka Solomon ka ye ntene nka wo kwan ya fa so tene nka bi ena nyame so an condemn no sa kwan no so a che se nyame de a che mema ti bema o mema sembronya we mani sipi ni sita enu boni pia ye nomo a ye prescribe ma ye impempi ye kanu boni ya no bi fo se dia narcotics ye ka se ukonom adura doctor prescribe ma wa ye aduboni na aduboni a ye ne se unim aduro no hunim de na onom ebetimi akofa ohaw ni susuaso boni dia bro ebedu da bi oni pedua hi aduro no ye de bema ho enam se wa wo de ahye ho no mo anti ne sa da na ye de bema no se 2 morning 2 evening this ye no 4 morning 4 evening doses overdose and also so the area brebo no because chemical residues econo ebema brebo na ye inflamed because you non-alcoholic and chemical induced hepatitis you can say hepatitis as brebo na ho no chemicals it me ma brebo no ho no ene over medication painkillers ahodo bi betima ma brebo no aho no eno nti no onum adura enkase onum afa ho adi se nye doctor na twere ma wo a kai se ehun sunsanso so ebetimi aba na ye mpanifo se da obeto bo atwa asuo from no enye da no an mpafe esiu to obi ho a yare bi asase tete ne no eyo no ani no obi ode na adwim bototo ye afe na hun sunsanso no eba satan no ni rekra fi se ye no na afe wode nam tonro se sika nti ye se brafet homeopathically ye gia daje e de fidie hwehwe wan kasa oni peduem ye cheke wa hu nsuo because nsuo we ni peduem na do so chen moja yes nsuo na de nam okay o moja no efie wom obrabu na yi ni nyina wa quantify ahunu dodo se se ko ene ne kama se se ye kama je se yim dead bris ni free wadi kase na akoma brefo pompe ne bi ko baby se ko bia se entini mu kwan sisi enam sa de boni na se chemicals ahodo bi a ebetimi do hawo abre oni pedua ne dwuma odie okay eno ntina wo ba faith homeopathy e be detoxification okay ye make sure say efia ahodo an fie pii ni akọwọ ni pedua because obi ho a detox a ye kan onye bi da nana onye bi da o no creo enso so nim say 2029 if we are same as come kwehwe apom United Nations celebrating World Environmental Day no ombeka say nipa pollution eku wo nko no globally 800 people daily globally 10% of that people ni yemko emofra emofra na the man ye hu ni say say indoor pollution na say indoor pollution kra eku edom say ya how much more outside external abontia gutters ene car to musie ene nyoma bola odwa ye tugu baby nsu a eta etwetwe sebi ejana etugu baby nya kogu su kese kuria na yesa process ema yesabi eno na sen ye krom hampo de Ghana Water Company be ka say galamsey ama the amount of chemicals on the tutins you the costro and too much amount of that chemicals na enye na that's why so do bio pipe one ni na etwa foams say run ye essence amount of chlorine and fluoride since you see one of atenwan yes our chemicals no wow enti edoso pia enye mai almost one for ngumu a ene ka correlate basic chrome no enya sem ketwa enti say yakwa kodru apomodin kwanta na bi so a ye hu say yenko bonkuma na nifa yenko yenima na yemra echi
ne nyina ne sɛ ya pomboden sɛm no yɛnya adwumadi bi a yɛdi no yɛ crash no enti wei no nka yɛntu fo sɛ nipa wowɔ hɔ a ebra no bra fit homeopathic clinic ni detoxify your body tiawa because nyoma ya regu ye nipadua mu no se ni nyina na ya ka enya ye nan ka enyo nso ka ni nyina ko ya na akoka ka mfifire kura ante ye ni kwase mfifire te ye nanso so nyame nyansam no nipadua ni yidi opewi a de on pebi se pie wow america se obi na otwe ni onya ne naida ei obi di imprensa da konso ja ne nan ba ko pe da ko oh the chese eden a new maybe yede e can nipadua ti once in a while no na ye clean o gut floor no because scientists say ya renya sha se free funum ya de nyina sha se free funum nti ne se so tete aduane bone mo ya frudi a obesa fa numbers we say na fama me kuma se ahene makoko bin 18 mo honom se fidie na ye nyem rehwe mo bronya we ye mpese ode yare ne bedi bia se fata se obenya pomode mapa a ehho tie enfa ho ne ba bia ho bia ohwe sustainable development goals are number 3 say nipa bi o wi ase deserve so obenya pomode papa yo so until faith homeopathy abama mo say mo mra ne ma mo apomode papa e boda form wan kasa entina ho say yare ne count once abehwehwe oni paduam ne hu sede wa pomode se yeden etie bibi na e ba ye hu ne ntem ne esia no good 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Asa yetigola no 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Kumasi ye wo ahene makokobin 18 mu he ya senkran na wutie wo ntentan fidi kese ne so a ye wo Santa Maria Abuya Junction en atakradifo nyina momra Anaji police station chair honoma okofo dua ye Landry Managers Road bogosofo nyina bogosofo momra Old Asada main lorry station honoma ye boga abronsa no echi eno ti no bra na ye ma apomode a eho ti a ewie peye Dr. Bismarck no Dr. Bismarck be ka bi kakra bi a trena e dia seminya Dr. Bismarck can we be sure what you for? Ma 30 seconds. That's right. Well, Falconia, we so much here. What you for? Yeah. Remember, you'll be from a doctor now. Mohon Moshe, a member Yari, and I'm saying, member Yari, any day. Say, post it another day. Was it there? I say, who had the crow? So, because you know, I'm saying, Fabra, it's me, Benino. Nam de Batuja. Say, Faith Homeopathic Clinic. I did a friend of premature ejaculation. Yeah. Say, a hanker for pa. Nipa no se bi wo kokono go se masini dwoso aden tina asini dwoso petro na asa na asa dey etu ye bema obema ni mboni mu yakopon so ebo obema na o hye ne sa homachi bia no o se se bi obema no e Kenya ne ho kakra bi na de ntina o de edura en Kenya ne ho ana de ntina ntimi nyina so manfa endu konongo na wo kono ade Krobea show no fabra faith to me party clinic say dem boss premature ejaculation say loss of libido anu ni say no e basa na ye wa ade bia ye friend testosterone e be ma ye hormone bi anu say kofoma sa testosterone ne kofoma o ye de watin ka be kofom eti se bi oba ne da hokra hu ni so yedua wutimi wadampa na no pa no aba ofa no so onim se ko ye bibia ba no apie ko adwuma fabra faith to me party clinic faith homeopathic clinic elon ketenkete for no ya da mo asempanyum for adwuma da se bro ubenya wa hoto me bono ma no ama ubio sa bre ya dokota for mpanyimfo ya sorry frese ya ote Dr. Kankambu Edunka, ote Dr. Bismarck nka, obe frɛ na one wo mo akasa e wo 0244 58 38 59 and 0275 96 94 14 ma wa fidie no na ha na mintwa me hutiawa mesa ba sese ya apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusi and no mama Wadia Ba. What's me pini? Mentia Siemedo. See, Hepa Plus mixer, and your Juma Ebe Yoni Peduen Mono. After you cry Ebe one more. A drew yam my general well being. A bushapa would drink yam ye, a snippy beer. And to me, Manon Perfia. Hey, share, we Hepa Plus husband. Yeah, they were Hepa Plus husband, and they also were Hepa Plus wife. Now I'm born Hepa Plus mixer. My dear, do ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus Nina. I pay for a battle more manufo. And Quadawan in Field in Nuncamu. Our pharmacist and her basho at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapo drama. FDRG a trading crack. Mira. Yes, my dear. And not dear. Can you won't be a chum? Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me de sie wo an say. Makoto Dawood 13th capsules. Ya ma no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 13th capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain wa poso usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 13th capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratuo yi atum Dr. Time Daso minya udenie we ye kikim abna na wo ya yero fa here medima for herbal clinic asani nyina medima for herbal clinic Dr. Time Daso me ko ho a wonum hwehwe mi mu eye me diagnosis no e de be ye ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton menioma yi o wasi be ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso ebehwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagini sika enam so ogini hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodro 5 days na hyase pagani mu ebe pagani mu a kosi se wankasa sasa wo pe no na fe oja dro no fa malaria hepatitis B na wosa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye nkokokra medima for herbal clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medima for Herbal Clinic. Udima for no wa. Obi benya wa na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule e na selenium e na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke e na de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban
Mammy, must me pow. Na me papa nso e. Wo so no ma odi wi. And no more Faith Homeopathic Clinic. As so when you know I am your graduate. Yet woman coffee. When your Faith Homeopathic Clinic and Cabayan see pa. Come to the war. Now acquire Faith Homeopathic Clinic. I first saw me Ariano. Okay, as a magic, sir. Faith Homeopathic Clinic. O ma ben papa. I bet from Fidie free India. Na Yariani Shahine. A better as such a woodra. Young fan saw Yaria fast to cry. Oh, what that? Na a drunk tinkiti bia say what a free one say yare near stroke and nemu yare hunamwani and nompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid make jadian and mema yemre won pemu nyina wasa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifi ni peduani mu ama wo ho to free say yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka one numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokra de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Hey, say the Dr. Foku wa woso no ho ampa. E ba se edi nubrenua hini esa yare dia doctor e dia. Oje ni dia ampa pa o. No bru ana dia na eje wakasa kasa. Ofa kwanku mese. Say the wo hia wo bi na wato nsam ntentan. Ono mu George we anase. Obi a woda no wodidi wonam. Obi a woda no obi na beda ho enam a. Mesira o ya kan fu Dr. Foku Herbal Clinic fama no. Na Dr. Foku dia wona be kan ho asem akire me. Papa de se enim na daada. Obi a pressure esikire anase syphilis gonorrhea awo ho asem kura ye I say, on the day I can yam quota, papa, ebe yen tenten man and sakane de cry. I wafa. As someone me kon hu ye Dr. Foku say ye ne say. Mami bia wada hwi ma ye de na ba. Na wanya stroke. Dr. Foku akofa emu baby aba wonante swa. Mami na asori agina ho wonante a wokure. Obia ne to asintini ye ne ya ne kotodwe. Ana afenso obia ne sisi de. Dr. Foku boy se wa menante so bia. Wonu na pese wada dem. Ene se sika de ye ntimi nko ho sika kase. Oh, ofeja ye na Dr. Foku enim ne dada ne de sike bi ekura wo bia wo de kwa doctor be show no amma won eduro na se kura de o se okuta Ghana card a wo ba ayaresa bia ho no mu a eke bia wo bebo bia Ghana card no be fam fa na wo so atuafa na wo pewe na wo pede ne mo twa me na me nkofrafra yarefo nyina mra fi se ye ntena se ema yade enkuye bra Dr. Foku wo o fa twen na wo kono bi bisa ne number wo de ama no 0242155935 ene kai se Dr. Foku wo pachi number 1 wo fro kai wo so be se wo chana mo bridge ne so ho no mo a wo ye adwuma frequency ada e de kopim fiada odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu krasa wo kan ya wu ne ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no ho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yen kasa 0244 97 68
05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa e ma renfio nipadua ne kanea ene yeni Sister Spices. Abra, what did dear feel do? Aden. Nansen, and so kwadua ne aye dabroso. Ninkwa ne na bomu. E so fama na pa. So fama na pass. Hey bra, asemra no waka no. Na the secret ne say. Hey T, Sister Macro kofa buy. Onwa na wakofa Sister Spices abigaso. Spices are hodwa Sister dia abigaso. Eno ne me intasem yo. Se wo feel aponten. What flavor? Fish in kwanya. Fish flavor. Sa kukonso na oberia. Chicken flavor. Na so pese wo ye stew so a. Stew flavor. So cold do beef wa. Beef flavor. E fe se wo pedudu etu aton. And one is obeko edum pampa so. PZ, Roman Hill, Swami Market, and a Bantama Market. And can so CMB. And now Okanshi. Ubenya biwo. Friend 0243 535025. And now 0279 140940. FDA aji ejwedi nkratwe yatum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, your mamu akwaba, your koya, your son baby. Aha, your 102.9 FM. Aha, eye OTEC. Ansani yewe kwa koboye nkomo no, na yeni sister Juliana efrifa, ena kasa. Onne dinasem, aba yenim ha, ewo ifidye imu. Ni kunu akwasi agemai ya ofrido na aso na ebom otekrapa ena ode no abayanim ha so one na tena mfinhia aduonu miensa ba ma ya anyane ho ade one na wo mamumienu a one na wo no sese wakohan dan ena matete a one na munti matrese ho ena ntokwasi wayi ne nioma ato agu wuyi nioma ne tugu ya afedie de wa beti na kire ne se ni nua be ma yare da yare boma wakoka kire obi se wudi agba wa bo yire no na odi na busua daase no eno na anya sebe ono ni nua be ma na oda ho no asemi bro ne so kire ne so esene no enti na enawie yi ono nso ewo yanim ehei na nkoma one abo nyina no owura no a ye frɛ no akwasi agemai no ono nso oni ha ena wie die ntia oni ha I don't know sabe say ye frɛ na wama abre waba ko fitwumasi ohon te say nyame adom nana very good ona di sister Julia Sebiachi nana mpachon akwasi agemai kro no wanya no mpachon me na kasa adenti no oni ha eno de meya no ntia wa wo ka kire yen se o ma ha ne ma ha kina akese wakobɔ fosuji abo bi amane ansa enye saade a o ma ha ne ma ha kina ne haw ne sen ntia wabɔ maame ni nabusia dua nana wo kire mu kakra de ya bi ewo afide so ye betumi abɔ o ko fafiri ba bibi maame na fa na chi ko konfo bi ho ensem tenten to aya na duabɔ no ene mami hawo kese ode ba ye se waboni dua de na busua adase nti yebusa na no ho asem ogitum se duane de wabo eda ho yen dane nanso mami abusua wo kan de onfa na busua bia na ase ene a ye ka ho asem ye betimi aboma T40 bi wasa abo no ho dua wom sese ode mami na busua no na dase a edebe nsan ku no wasan boni hudua san wo wasan boni hudua na da kwa na da aduabo no ono ma na wodida duane de otumi se eno an odidi na agro wasan boni hudua ose maami fa na chi ma ne kopie konfo bi ho mama mi be pa na chewa jatum no mote na de ma ne boni dua na ankasa no maami be di etai di na temse ne kwasea eno ye ba ko mienu o se one na wo mienu ono an hwe nkwala na ma men san kogina ba bi se o ma konhoma nti ne dua bo na se no no okay se wo twen ne no dia tena se na bo matifu ntibi so se okroni ma wo dia se ase wo de se maka mere no me no wati krapa hotel junction oti metio anna me be ba sie na asase na mtonzo na aso me fegisu na aso ana me se fie okrapa hotel junction e pa ya asase na maame dampo mienu se ba akun e die ba ke sie hotel junction so to ho na me amedia magiska
ni jam no bi ebi bi ha na wonu ibi ebi ase ame ka o ba so ho wo ye ba ko fo do da so am bo so fo me chi ko bo adwaman ama o tum e pata me very good am se me yere no e ka ba na me tia sa e ka no fine ko ja me fa de ma me me be fi ase ko fo no e de o me me so en sana section ne am fo fika pa ko fo no ho twene ma ayare ana de batem e fi me satu ho me am se me fi se dan point no ana bro ye oni ka sa pa sempre de se me ese ma ko ma mdon ko la mi nu ni de be ma mse ba ko ma na mi da ka sa se me che me no u ni be ma ko amba hito no u ba se kwasia e no fa me de nyam se ka me bo bia ke se bo bia won e won no e na di mi mo ni bia so se ma di baba me mo be ma ni di o e tu ni be ma ko amba chi no o ti ma se kwasia so pe de na e be che me sa ni mo ma fo nya o kasa o ja ma anka mo ba no awu mi no be se wo ko be tete yesi ni no e na ma to ma sa se mo di awie am se ba so ko sha fo no ko ha da de ma wo ro anka me da jam ka sa ka da na nyu le pe do sa no ma de ko e da no ha mu anka nche me no kura se edua no wagya tum se de wo kan na ye pese ya me ba me si unya be ma no o so aboni dia na ke ke so ase wo ko sia gele me wo ba na mo dia be ma na mo ni dia kwa me on ko ai be dia ko bia na me no wo de bla ni tro disko mo sa wo anka ta asem no ti ti mo mi tani o kan bi se edua no de ni nua be ma no en na busuafo na da ase a se se ni nua ya de masa aye ko mi de ko me meta ba mu dia se me video mi me ma ne busuafo de bo ase a so so mo nku me me ma ne mo dia e ka tro oba na bo ni dia se mi ti mo ko ha o fo de no me sa jiska de la so hene un de la so dia na jikum ma le hene me sa de da no e be ma hai ba no jiko jiska e ma ntata minen so fa ya juma anye e sa ji 18 minen pa no e ko de nan chen kura bo no a se bita bora ko ma ti mi dia ma ofa e mo mo sha fobia e mo sha ko on pam ko high court ko na ba da so ki da so a se mo de se ni mo dia oba ni bi aboni de e da ho ya bon dia e da ho ba do o dia ma mo kia e pese ye ni wo hia wo take hanom me man na me cha da o ba o ma free for be chime o ma free for be chime ma and am tell to be ba so bi ba ma ni nie mpa cho ai nana ti wosan akra abo ni hudua se ono de omo awura ya busua dua na emum obai nu abo ni dua na de enti obo ni dua ye se oba ne se omo akohoma osan so esene kwasia na ni nua ba ma bi wo ho no mo ntimi kwasene kwasia na osori a ono na osene kwasia Julie asem we ya wukunu anase papa yi kan wusom sei brawani me pa cho me ne nya kasa wo fi ho eye ska no me kasa ye ko bo bosia wo ho ene ko nya ho kasa enti wotam ade so de bebo me na me so de ade we bo me me so be de praye be jamo enti wa mfa de na mo me so ma mfa praye na nya mo wo se sa asam na me kan enti wa ko gina so bo me dua wo se ne kwasia ma se ne kwasia o so se me se ne kwasia wani nso enso no ha se me kro wa kan Udi na tem. Mini na tem. Wonu otwa bi ba de obaye be no. Awurade ya. Okotwa bi ba. Awurade. Na wokofa na chi me konfo bi ho. Be de wonu was ye kwa na konfo me asem no kra de me hu se de me saka no. O se wa fa na chi ama akoko. Asem ya wokan. Asem ya se okofa betum. Aburo ayo 10 years ko 6 years se si ya asem wakofa betum se me fa na chin asem na wakan ko be 6 years a na nsa na asem ra na wakofa sa asem yi ai san abeka na wakofa na chi me na me fa na chi wo pata ni kosua me pata na obi ana wo mfa na chi na konfo ne kan ye ma wo nso te ase ye pata ni kosua entu die sese die hia so ona ne odua me pacha eno ane hia pacha eno ane hia menene ni asem bia ene Asem 13th o bruin na no akra o fra me tenchina me na ko da ne medua na me se enipa de metu ya no enya ntokwa na enya hwe ka ese odi asem ne ko to pane mu bia ni ehia na wo kan asem na me so me kan asem na se betimi awale wa mehu ntimi wale wa mehu aso se de o si guru me nua na nua ne nya we nku wa dua wa buru me fi otimi bodua e wo fi ya tim na de sereba de ko jan ya bom na de asim ko so ya ba me ensa hey she obodua no afa sereba
ya nuamu no de sim finfin no de da ayi ko jan abom na sifio finfin be di be na awotwe no obi enfa no ano akochini ba no abesese firo wo di abonko ano so woni sister bi wo fio ana me ni ma sam esi woni sister ntam ana ase ma me nkasa sister na wonam sa eni pa me ne nti fie de ba da na me nkasa no ho wo se am se na nkasa fa ate wonam sa na no electricity for abofio no mo ya light bi na me che ba yira wanim ho nti wo ba ya na ase uduru hwa na tekem hwa na ase na ase na ne fati di nkomo na mse nkomo me di nya me ne fati me electricity for ne di nkomo no ani hwa na no wa refio no wa sesa kosu ya hwe pam na na gye na be kama wo dan ne ase ne wo dan yo so na no ndi minim anu snap ka ho kosu ya ka ho de ote ho no Owa de achia me. Akra? Be man so on de oba de wa boni dua na omo na busua dua. Wasan bo no ankasa ho se dua. Wasan bo no an ne ho dua bio. Sese wo no wa bo oba yi dua na emum amo na busua dua na oba yi ka wa frɛ ensuo chairman. E de abo no an ne ho dua. Esa wo. Mamen sa mo bio nza fama. Tie. Sister free ye me da. Sister free ye no an obo na mane se. Wabodua de bi minua no ada ase obo minua wase nsuo ne de sister free ase ho ene wade snap akọ tutugu nsuo no wase nsuo no bo na nantoam nsuo ne teneten ko bo na nantoam wo sister free ye ba bi oye na dwuma no odi asuma no so mpa ngoma na nantoa hey no se okroni mo odi ase ase what to say masa mere no ene wati krapa hotel junction uti mitio anna me be back see na asase na mton do na so me flegisu na so ana me fie o krapa hotel junction e kwa asase na maame dampo mienu e se ba aku e bi ba ke sie hotel junction so to ho na me amedia yaji magiska ni jam no obi debi dia na ibi e wi ase ame ka o ba so ho wo ye ba ko fo do da so am so fe me sie ko bo adwaman ama o tum e patame very good I'm saying, you know, I can't meet you as I can. Fine, because you're my father, mommy. Maybe I feel to go for Eddie on my name. That's what I said. I said, I'm among folks to back for the home. You never my ayari. If you miss out to go, you haven't seen me sit down for you, know. And I'm going, when I ask, I'm for 7. Missing my call, I'm not for me, no. Maybe a bear mam's in my call, ma. Ah, maybe I can have some chairman. Who never come by it, so with myself was here. I don't have any come go bia. This will be one. I won't. Then I didn't move it. So my Baba, the more than I do. But you never come watching. What you must have was settled by the private Mr. Limo or Mount Yao. Which I can't without no woman, no better will go to tears in you know. And then my thought myself more dear. I'm still bad. Perhaps we shall follow hard at the mouth. Don't tell me. That damn because I have done you never son of my call. I don't know how to I can't tell me. No crusher. Eduano wajatum said they walk in a yapes. Me by me see. We never man. What's a bonizia? I can show us away. Get me what about the moon, the Bemonia. From him, uncle, a baby who be up. Now, no, there was a very true discussion. I can't ask or can you be Eduano in your Bemano and the bush of phone a dance? I say, I hear coming to the members of the moon. Maybe you never managed to put a boss here. I'm so won't commit me. Okay. Awa de achia me. Akra. That's it. Enti akwasi agemai. Ono na okasa no. Brem. Kwasi agemai abobonua. Opedua bododo. Ah, na be ma de ubodua sa. Aye kura ye de wo kase wasan. Abema pa. Oh, David. Hey, Akra, ye che ye tiefu nyina na. Na tumi kobodua kotutu snap ni munsu e koba ntoam wasoma no. Tumi suma nsuo de se fasa aduabo we koma nto ama me. Koduru na kobomu ado ga che de se. E de aduabo pe me no. Tumi de sreve aye no amaduane hihye kosua ho di konja bom. Ade de aduabo ni. Be mapa nso. Hey. Oh, David. Oba woni watena 23 years won asem ne. Ema mienu wom. Ema mienu. Ketwa kura 18 years. Ketwa no 16, pani no 18 no hon. Okay. Okay.
Okay. Brema, odi brem sima. Yo akra yenchia nanaji abo tepa. Sana hene nana yamao. Awie. Ena Derek Ajiman abamu de Derek de Ajiman we de on this Ajingo de on this on the UK on the kwakudi wa ya papa. Na kwa we de obegu Ajingo. Ajiman bi gumo ni mazio. Timonya de so demonstration say on the said you know na Ajiman di we say obo. Akra Ajiman ne kasa ikra kire say ne awura yi kan betuma ye no kire so wabɔ ne dua no. Obi a no obi kasa. Wose wabodua de na abusuafo adase wose o memmo ni dua memmo menye ne saa no no mom de mabɔ ni dua na wose gina hondo mo asa abodua bio wadi mfemfem mo ade ye kwatwe waso wose mahwindi azigire kyese wode wo to dua bɔ mu no wanfi na nipa be kura na esi aba wiase nipa bi di dua bɔ di agro na so bibitim bibio kroba da kokɔ e ma o mu amudi nua bodia ya mo national anthem no national anthem kwa senya brebia na yebo adi se bibia asi enso so mode ya se mode monko wo wani obi wani che wo ya na eya amanfo obi num se o mo wani me gitum se obi a oburu dua bia ya na adwen ye ne se oburu nua bebrebe bia na adwen ye no wonim o mo yesa ari nyina yom so o mo bibia bo o mo ho ban o mo bibia wen wo mo ne sani nti no obodua no kura no a enya no bebre obodua si na mafa akire no makodane because onim se ebeku no akodane na no anuama bi asesa wodua bom menim se na akonfo ne abosom so omoje bribe na nka wabo nipa ni dua obedane dua no onka ho a na nka waba wafa akire se ndika mfa nsesi na mawia Krobea fon wona wafa me se memfa me se na mafa ensu asoma si wonkume na mafa akire akodane dua no se be ye dua ni nyame na Krobea nka ho na madane aman ene yam se wo mu nyina yam se tisa pa dia na ho nyina yam se kata asehye ni bia ba ho na se mafa me ho adi o me de mu adane manim na se ko ba ne sa amokura ahonhom no enipa no a me de je me ho no o amokura wo mu nyimu ni o me so nim se enipa wo na afa wo fa akire ba na konfo na madie madane ama wo mu nananom nsamanfo nananom asuo nananom abosom obi obeye saa bia obeba konfo bia obedan na ho se obeji sika ne wadane wa bra eye no kure na wode tete ne ho a oba be dan ne kude no nana odane amamo mfa monchi wone konfo ni nyina mom vise akonfo ni bia ma adwuma na sei so onso obi a wone ponko ndi wo kwa na wase na wadaru mo wodi sienie wedi oso wono ana boye na ye no kure se wo faaye na enso so na wo so wo kasa anya sa na nimbegu ase modi hye no ntimu nya ama ne nche na ba sa ama mu nya ama ne nka why wedi a mesere mu oba ade sredi atu na no abosom ne nsamafo se eye no kure nko ane nipa ne fa akire ba so wo bedane omo nche no konfo na obegina mu se chia mi ogun sa asere atwa akokọ ni kosua ne kura no onim kura wo mu na so o ma ne kura ne na di on kura nananom mo nkyere nka ho aha afei hwe ewiase se oba wo mpena o mpeno wo peno so a ya peno se wo hwa di ageman ye sa nyina opa awurai na se awurai wasoro wone so awurai atinkensen eduabode ni nti osuro no ompeni bio on say dan ne ho asem ni ebisa no enye mmere se oba tia wade ase na won han dan na obesa akọbọ busin ana se obekọ na busin se mo misika na me ko han dan efiri se ba bia wote no ho hye enkra na ewi no wo yesi wodwane ana wasan akotojem enti ene sa na tie dia obepɛ dan na watu akọ na ne suma akọdwe no eni obi ani wa wote ni kunu fie ni kunu dan a wasie mu na obeka se wo firi ho na wakọ han dan ya eya asomdwe enti we nu kire se eniema bi ye se ekoso abusuye ni nyina anso ye ntie sensem bi se betomo nimu amfa mo nansi fom se ye oba abusuya se ye be ma abusuya duabode ye de enya papa momfa mo nansi fom se guna mbeguna mungu no eguna mo beguna mungu no efiri se ene edua hohwe eduabone ana ebidigdi akura akopem se me edua se benya wo na ye behu na kire ni ye bedane na wanya ahoden no ene kura nya me yawo se wawu awi akire ka
wawu awie kwa hohoro se kan so wan kwa hohoro so a de obeso mu sei na ye hu na sade eka afa wuwo no kwa ne ewura fie de wawuo no ne ya na yira na mom akire na ye hwese ye be ye den na nipa ne sie na ye bokọ efuru no betimi ahye fridge mbe se boso me nwotwe esan se ye dane abosum nti enti ye ne ediduabo bibia on eduabo bi wo hwa ya na ye kakra na eduabo bi ho ya tan we ne duabo obo ya se ne se ya se o mu akonhoma na abo akonhoma we zo ye duabo odidi watam na se ontimi ni di onu atam a we ye duabo eno ane se obema oba odidi matam de me ntimi ma ona machi bio ko umu mfi aduonu num ni wonya ne ho ade wugya no ano anze aduonu miensa ko ba bi na mentram ba bi se wunu aba ma wo na nachi mi na mbo akonhoma se wo se wo timi didi matam na ntimi didi wono na atam de a ko eno ane we ye duabo a we hu enskwasi eduabo sebe na kofa asem aba na yetie ye kwa hu ye sa afra wa azminsi ho ne minsi ho china akura etuo no a edene beba sure me da say eno brawanim na men kan fan kyerɛw sister Julie se wukunu kwasi ageman ye de enka ye na sumdwie ene ye pɛ no na ono wa kyerɛ yen sɛ owotumi wa asanteman mu sɛ de asanteman wura aka no so obebu so no onfa nya dwuma jai ye betutuo no na baabi ye be fa ye be twe no de naba no ye be twe ne de naba ate ti wo de tamutwuku enkasa se ne afra no so wo ma okay de so ne so ena de so ene ye de be ye ne ho adwuma ate oso ope yenso ye be kire ni se yenim kwan a ye fa so di nipa de obia pe e de ma no de opa asumdwie no ye ma na asumdwie de opa basabasa no ye ma ne basabasa enti kwasi ageman ye be ma ne basabasa no de asua nyansa ate obe ware biem me pa cho da bi aware ndi o ware biem ona ne udua me pa cho na ko baby onni ni hweka da bi me ni hweka onfa ne ho kocheye enkomo edikai enono na wiai ababa awai yese wo amount from prisons a wo no eho na aye adwuma ye frɛ Erica Tete Asem Beba Dabi dwumadie yese wo mfa ni agro kra ewa amount from prisons enti na wiai Erica Tete a very good afternoon to you Yankopon onhyira wo se onso onfa yen eni agro afei awodadie mu nchia nso nkoma wo ye frɛ inhyira mufa akwada ketua yi o maame afei akos ene wabusua nyinaa sɛ ɔsrɛ Nyankopɔn ni nhyira ene ye wawoda ɔsrɛ Nyankopɔn na ho bambo ene ne nkwa husan sɛ enka wo amufa Nyankopɔn nhyira wo na untutu wanamon so emfansie omamba ko na menhwe se afia no behia bia se ya eya best brain publications for omo dear every year omo ye Asem Beba Dabi branded calendar de ba be cheyen oba de achia me akra afin so best brain publications for asa akeka wo omo de ewura na asi a yenya nwura mu yewura mba omo de ewura mu yeah enti sesi ade na uhunu akra sesi ayi de ma mo Facebook ni YouTube ne so no o efe o sesi o tech ayi ne bosoro ne symbol no aha na chance de ne boho ene jata na ba na num jata no ankasa jata we na wanyine ni so aye ko jata wa bra won twema wo ni ode ba yawo no ne symbol fo no so de form no ena pie tuatua ho sei ena oba form a calendar no e boho ena ho no so kra no jata ba ko bi sa boho no aba de no de em se ntutu ofiri nanum oba wo de em se nani abe so ono na eka Asem Beba Dabi eti ne power ena power na pie na mu ba ena Asem Beba Dabi no so egu no fefefe ena calendar ne go we 2025 next year de na yesimu a ye koye nimu no Matthias e wo best brain publications Matthias what to say
nyame adomo nana afi nso masan keka mo ho biem yankopɔn nhyira mo ate adenti na ye bra no mo ye calendar ahead na wo de cha Asem Beba Dabi branded one of course the entia okay nana we de mechia atifo hey minie e ba kwa me ya fanboy yo ya ne de me nka man yes na me ya mind too much na de fanboy me ya fanboy omonyo wo be jeme hey obo we almost we ya bad pa hey won be sama ya brand ya kakra emere wa fo kwa kokrafo kwa oni omko they see how person twu film kokrafo na omo omonyo ye January say be chase wuku ada ye 2025 chase wuku ada o Matthias kasa na mitio na mebusa de ntia afia no bia no mo yesa de we ma ye sure yeah na mefa akwanya hiso na machia etifo ebiem ense ohwemu a inipa ho adwuma ena nana oye sure na in fact yehwemu a wode boa inipa so oho hawmu ene amane na obi ho a mfirisia be edune akiri nanso ode ba ya na nyankopon adom nyame afa so aye bibia yi amano yeah ya no na in fact a Cabez Brain publication akoma se afi bia no ye be yes ade wi na ye de abo abaso in terms of say obu anipa no ye koso ase koso abo anipa na unhira de e wa sa so esan so e wo soro pia nti ya no ana nyame adom eye ehye yem kran se da ne da yemra na yenye adufefe enso emfa nhye woni monyam Monica sa oye ni se ya na mani age se ya tiefo ya wudu obi a ana wupo obi asema entwa manipa ni ngu ansa na obeka ne ho asempa a waka o wote asi ya no ya aka manipa no ahohoahoa emra enipa no ni mu kakra de mi yei na ya ufei se wo wa abaso bobi de ma me ngu no abegina ma yi ase na Krobea woda hoi oti ho se dabi o wa abaso ba bo wati ase bo wati ase enti best brain for se wo hwe ye ba uteke fam heya wo ba to omo no ya nante wo calendar yi mu ache o afibia wo mo de ba ni ananti ache o mo na ya ma ye hunu na asia baabi e wo na wa onim say ye honso calendar de hu hia ye se date nko an ye hye ye Emmanuel hote say na mi adumo very good ya unua yi ba one no nso e ka bom mo ba be ye sa de fefe we de maye yankopon nsira mo ate IT fo mo na mo ye mo designs we nyina na mo de akoprinting for ha mo matwa ye da mo ase wate ye de si wo so Matthias de oye me ameba ti ye de si so se nto so na enkoto panyini pa no anim se ye dana si eburu eni afia no bia no sa de fefe we ya wo ye no de cheye wate kakra be na be kan so de akire ye na we de machia o tiefo nyina ojo so na so ya na ni ji se ya ba ya na wasum kama ba so bono ebia no yeah empese da achibi na ko ne krechi na ya begina o ze na nti ya ba so body no e de ma wo he ya pia kesia na so beba kesia na so beba mo yankopon shiramo pankrono abed and best brain publications ewo ebenyimfo yebechia mo pa wate na yadamo asenso pa wate se mo dwene nkwada ho eye nkrata ma nkwada enya bi kenkan sua ma wonim de mu to na mo san hunu se obi ye adwuma no wo ye adwuma pa yenta nachi ne emwa no yankopon shiramo obusu ndi ebeba be pe bia kenkan because biology say ya meta kire biology pa wa fidie so na no me kire bi oba ade a chia mete
timeba be pe biology ni bi na makenkan na mehunu ensam nso yankopon nhyamo medamase why okay arofo da wo mase mame ya da wo mo ase nyame nhyira wo de wo mahwe ne yehu bia no nyame enhyɛ mo anamu amen wo hyira mo yes akura calendar ya mama hunu se you know ye beba adwuma be se 6 ho be wa hyase akura wo baba adwuma sai da bi se won se first January no eye ukuada ye ma endi omundi endi na second new year new year na second no akoye yawada enti nyaade a yawada ye beba adwuma ne fiada na efiada ni omo ben enti eno ne ho no enyaade a ebeba so enti wo de beba adwuma enti mehwe no a sisi de omu nyaa me entena fie enti wa hwe ebeba sis de amude bru na sam no kire say holiday 7 for no so ya holiday 7 so ya holiday sa de ka so omo fie nko 8 ne preko any hani ya no omu nya asem no because say omo ya omo adwen say ya ba sisi a omo mfa 7 ne my holiday because ya start ya djuma ne na de tin ya yes ya holiday so de dia hon na ya na dia asem ne beba no they say hon na de ho beba afode wa ha hon ya asem adjuma wura fo ana say adjuma ya fo hon ya asem no fo mo kebi ba ye Odo ya kama fo say abra say shasi entem ken en kasa week no kura atoa so na nke ye ba be say 13th kura say hwe Kofi ntintwe akura Kofi ntintwe ye nko live bia na Kofi ntintwe 8 years as you did not live without what the whole year and there won't be but who's a scapper inkbel what's say what for so or say more fire put more ink in it so I'm for yeah so we dey kan wa bia na beka anaki about who go say so who know into we dey okay ya hihya ye dey aka dey obesan kanu be sign nyangopo inshamu mpanyimfo arafo moadama ye best brain for na edin komo na ohwe mfonyini no a efe pa ye betwitwa na ye de abeto social media ne nsoso na monso mohwe ni nyina nso bi ne sene yete na wiai momame na ebenage herbal fo ase ene onomomoa awiai onom na de hepa plus pavi and plasmos enso aba eyenuro miensa se unya bi na se ononomo a eboawo ema enepa etumi koso de mawo se ye kasei adanse amanfuo di edefa hepa plus pavi plasmos enuro ne ho no edoso se ya me ne wo kasei mana molto na koba bia ye tone yaduro bia na wo de wunya kope kasa wo pe hepa plus pavi ena plasmos na wunya bi na se ononomo a nokre mese wo se adanse no unsu benya bia di kire se aduro yi onomo a eye well being wadwuma se nipadua no well being no gina yi a de aka nyina nso eye bonus nyankopon hyirawo se wetie me kopa bito na emoa wo your number ni ewunti bibia se afre ye 0542 77 8572 and 059 13 67898 awie ya Bolivia Enterprise for onomonso na di Future Life Smart Foods no eboa adasa se ye ya me ne wo kasa die anuanom yade adoso yade bi wo ho a wo de anante chinchina ahoto amma me pa chaw wo de brakumasi sofo line ya alignment ho ye ne multi home ni die animhwe no na yaduane a yade san yade ye aduane esan so ye nupa ye ma obi ma wo nkodi se be ya wo yade a abeto so no ebekọ amoanyu ahoto ye wo vitamins ni minerals 23 ene wo nuane mu ye wo amino acids 19 ye wo omega 3 ye wo inulin ye wo selenium ye wo energy ye wo protein ye wo fiber ni nyina wo Future Life Smart Foods enuane mu enti bra be kire ya de koro a haw mu ne ma wo aduane aduru bi na kodi simple ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87
8090 awia Volta Real Limited for ma menkan fom famao se bronye besi ye hiansuo e de ya ade nyina na wo benya nsu papa e wo fie na watu e de adi udwuma ma Volta Real for mrem kire se onum nanim nsuo ni tu onum nanim nsuo ni tu se ye ya me ne wo kasa ide e babo ho drill na enhwe baabia Volta Drill Limited wa man kwanchenfo bia betu ama problems nko a e na wunsuo ni namu a se wo ma Volta Drill fo bemu a enuanom obesiesie ama aye kama pa de abawo so obekumase ahodwoda aban a ye main office no e ho ne wo ye number e ye 0244 299520 and 0266 43 2210 awia wo yade de beko na yade beko hebalfo e na eboa wo sa kwane so yade no ebeko sebe yade biara adane kwankro e de nipadua no so a wo kwenko no se wunya ba bewura yade beko hebala ahoto beba ama watumi agina brane yade beko hebal so yo bi enkuda bi atu wo breo enso ade ni mu stroke yade bi aka wato form emoja broso yade ulcer ohonhono enye duabo enso wo bre pa koko brafo bi tetel hernia ana prostate mu hawo wenya dompemu problem ana etwere yade bi ena edi wunya yade beko hebal ene asoya ya mekanfo amawo sese wo ba ohawa wunamu na sese wabamu kura abuo no ohaw ni be free so amwenyu awoto yawo asante bekwai dominasi zongo frafra hini fie wa ena yade beko heba yedi adwuma ye number e ye 0531 60 2710 0531 60 2710 ena wie ya no aka ya hyene nso se abapa mo e your biggest online shop mesi yedi dwa ewa ha onua mayenka mom na yenyina yeni dwa oho enioma papa no yenton bi mfamawo ewa abapa mo ha se yade ni namwiem enye brebia na sese okuru kra ba krom se wo ba bepa enioma wo ena ho kire wo system nim enti ama akromfo ne nso aye wild wa hwe yo betel bag obetwa oboto wo betu botom ayi usika de yakọ wo mpese sa de ne beto no tina ufie na woni enidwa abapa mall download yen app no abapa mall no download na wodi ewuram na wuram a enioma ade bi awuhia bia no yeton bi wa ha bibia ye de ma light bia yeton bi de ye de ye ho te sentade de ye de nua na ye nkonwa wardrobe empanom ne de keke ka ho yeton bi washing machine abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedi ye nioma no de eye variety doso ebo ne da fom e de ye papa nso de wo be oda no eno an ye de brew abapa mall so woni phone na be oda ye number ni 059 338 6133 and 059 339 1848 abapa mall o biggest online shop no e ho asem na make a kire wi awia isha ne nso se medima for herbal clinic Dr. Time da so papa no owadru o se wode so ba ha wode time to yade no so ma hotoba mo a hepatitis A B and C etetemo stroke yade de mato form mo aye mbre wo mpam kidney mu how infections how wo low sperm count na wenya prostate mu how enipadua mu yaw pressure hernia bi stomach ulcer bi fibroid bi ana diabetes bi na etetewo medima for herbal clinic papa no all the time beto wo yade ne so amwenyu ahoto ate kumasi abu akwa agogo ena papa ne wo the number ye 0244 77 4282 ena 0245 61 6336 ena Sisters Spices arofo enra me koto Sisters Spices almost still flavor ne bi e de ye me for ye ade na no nsu e de kire se wote se eye natural ankasa yeah very natural se wo tie me na wiei se wo ya nkwan wo ye stew de wo behia spices no enye spices bia na ye spices wo dwene de ye natural ho na natural no hwan nom na de ma wo eye Sisters Spices de no eno na ye natural Sisters food onom na de
sister mackerel ɛbaayɛ no ɛyɛ ɔma na de baayɛ sɛ wɔnom de natural spices a ɛyɛ sister spices ɔnom de aba apɔnkyenam a yɛawie yi mensɛ me pa apɔnkyenam bro nyan nkwan bi a mɛyɛ biara no mede wɔnom gold flavor no ɛna ɛyɛ me deɛ no jataba nso pɛ fish bro nya duru a mɛyɛ nkwan de ma wɔn enti bro nyan mɛyɛ fish nkwan de ama jataba mede fish flavor no ɛnam de bɛyɛ ama no ɔba adeɛ nso pa akokɔ nam enti ɛba saa mɛyɛ ne nkwan no a mede chicken flavor akokɔ deɛ no ɛnam de bɛyɛ abraba kɔftru asidi amamu adi rice and stew enti wo rice and stew no mede stew flavor ɛna bɛyɛ no na mayɛ beef nso deɛ no de ama ma hɔho ɛbɛba nti mɛyɛ variety wate aseɛ ɛyɛ sister spices ɛne yɛuse enti sɛ ɔsɛ wokɔdwo mu a ɛma ne maamei deɛ ɛyɛ natural a wobɛdi yɛ nkɔfa haw mmerɛ wo ɛyɛ sister spices kɔpɛ bi tɔ na mmoa wo wopɛ bi atu atɔn wobɛkuma se adum pampa so wobɛnya bi atu akɔtɔn wobɛ pizza sɛ sɛ amanfoɔ tɔ enti wo nso bɛtumi kɔtɔn wokɔ pizza taa wobɛnya bi roman hill wobɛnya bi swami market wobɛnya bi bantama market wobɛnya bi wowɔ nkranya cmb ne ɔkanhye wobɛnya bi yɛ namba nie wopɛ sɛ wofrɛ yɛ ne ankasa a sister spices yɛ namba nie frɛ yɛn ɛyɛ 0243 53 5025 ɛna 0279 140940 wofrɛ saa ahoma wei a sister spices yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa no deɛ wonte aseɛ bia ne akyerɛ mu nso de ama wo na awurade fie herbal center ɛnɛ traditional doctor amankwaa ɔpanyini nyankopɔn nhyira wo na ɔnto wo nkwa nem kyerɛ sɛ papa no wɔse baabi a tokuro da wɔ nipadua no mu biara no aduro bɛwura me nua baa kan wo ho tokuro na hyɛ ne nso sɛ wonya ba bɛduro awurade fie nko adeɛ a aduro bɛwura mu akɔyɛ wo ho adwuma bɛɛma kan ho tokuro baabi a tokuro da bi a wɔde bi bɛwura ama wɔn nso nneɛma tumi akɔyie ɛde ama wo sɛ wɔwɔ haw wɔ wo ti mu a ɔwɔ aduro nwanwasoɔ bi a ɛyɛ tire mu adwuma mo a moanya nnamu yadeɛ no sɛ nnamu yadeɛ tete nipa woba ɔbɛmu aduro nnamu yadeɛ no bɛkɔ sɛ yɛ mogya aborosoɔ ɛtwerɛ yadeɛ tafodosa ɛyɛ tiridi yadeɛ brafoɔ bi na abɛto ahyɛ wo so anaa stroke yadeɛ abɛka wato fam yɛ ana wontiri mu twetwew asɛ deɛ electric na nan mu anaa yɛ ano ayɛ mmerɛ wɔ mpam wo nsa buo mu nyɛ wode ɛbrɛ kuma sɛ kronom bɔɔsie ɔbɛn red park wonya ba ha ahotɔ aba ne nɔmba yɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 206633 doctor number no ɔwaade akyia me akra okay abayɛ ai mekai no sima baako fa bɔ ne tofa kwan bɛn na afa so de kaa no akra me da se atiefoɔ awura ya sabe wo yɛ nkyɛn akrobea ebisa me sɛ yɛ kai ni mo a anano mutie yɛn anase mo a mo antie no so awura yi ɛba yɛ nkyɛn ha sɛ wɔne bɛrima bi awo na bɛrima no ɛnhwɛ akwadaa no awura bɛyi ɛna ne nkasa yɛ mu na wɔka sɛ ne maame firi mu ntɛm ɛbrɛ na usha isan santi no ɔtenatena amanfoɔ nkyɛn a ma okuhyia akrachi bi yɛ ne sɛ ɔbɛboa no ma wɔne no kɔdae ma anyi nsan bae bosome miɛnsa pɛpɛpɛpɛpɛ ɛna akrachi no ɛte ne tikiti ma no sɛ ɔne no na bio na kampɛ sɛ wɔgyae no ɔpa akyɛwa sɛ nka obi a wɔnwo da deɛ wɔtete sɛ yɛne wɔ ana wanhwɛ yɛ awowo a wobrɛ nti ka akrachi no ne da sɛ bɛyɛ a nka eduru na awɔ so a nka ɔbɛwo bɔkɔɔ nanso so krachi ne se kan ya ne kan waka so wɔne ne na biem ɔnwa no ne deɛ wɔne no na bio nti a wɔtwa mu no nyinsɛn no ɔwoyɛ na krachi ne mfie no kura mfie mienu nie wɔ mfie no kura wɔ kodwa atoa no wɔ yɛsɛ da bi mfie no ma wakɔsi akrachi bi nso ɔno sɛ ei ɛne ɛmɛbo aboso mi nsia ɔsɛ wɔn deɛ ne wɔnim sɛ wɔnkyima ne ba n'akyi ntie ntimi mfa hwee ma ɔkɔtrae baako paa panyan na dam kyɛ sɛ saa berɛ yi bosome nsia no kyɛ sɛ wakɔnyam ne ba n'akyi nti ɛno so wɔwo yɛ ne kyɛ sɛ wɔhwɛ mu a nkwana ndabrɛ afe baako pɛ bi ɛna ɛbɛda wɔ mo ntɛm wɔde n'asum asɛm ɛne n'ahia asɛm ne ne su ɛbɛda yɛn sɛ yɛntwe bɛrima no na ɔmɛhwɛ no akora wei ɛna awura yi mede kae no good awura bɛrima no ade ne ba ha ne din de sɛ bra w'anim Hacho ora dodo na afle na agyeman wo guesting
ɛnɛ de agyemayɛfoɔ nso ho wɔ asɛm agyemay biem agyemay Augustine Krobea mu na aso ɔwɔ bra w'anim kumawu bɔdom ase ɔsi adwuma bɛɛ no ɔyɔ otwi aboboya menkɔ krakye aboboya na otwi okay papa yɛ hwan agya bra w'anim ɔho te sɛe yɛfrɛ wo sɛe kwadwo amufa ɔba ne abaayɛe krakye no a yɛfrɛ no agyemay no owura no na wonim so ɔne ɔbɛyi twempena ɔnyem ɔno no ɛnhyehyɛeɛ bɛɛ na ɔne ne yɛɛyɛ agya amufa ɔpani deɛ memenom sɛ mewɔ hɔ anwummerɛ bi ɛna bɔe no ɛbaa sɛ ɔbɛyɛ anyem na ɔso ɔbɛsɛe no na menkasa nkyerɛ no no wansɛ ne ɔwo a ɔbɛhwɛ no enti memene wei kasa ya sɛ ma wɔn sɛ na kora ɛnɛ akora deɛ wonya wo no ɔyɛ deɛ yɛ a ɔso ɔnhwɛ kora wobɛdidi enti mɛnsɛe no akora no nso te aseɛ enti ɛfiri da no ɔba bɛka saa asɛm no wansi wɔ biem enti sɛ memesɔre menso afumudwuma na meyɛ mesɔre na mekɔ afuo mu a memaayɛ na kyɛ sɛ kɔm ɛde akora yi sɛ manyɛ sika ama no a gye sɛ bia mfrafum bansa na wɔdidi nti baa saa no ɛyɛ saa na wei no bu afum me sɛ kanya me a kɔwɔ sɛe no pɛ no baabi yɛ dɛn ɛtenae ti wona wotu ne fo sɛ ma ne nsɛ no tɔbɔ ma mentwɛ mmra ni mu ɛhɔ nyinaa no wobɛyi bɔɔ me mu na yɛnhwɛ ɔwoyɛ ne hwɛ mu krakye no na ɔhwɛ no wɔwoyɛ no ayɛ firi dɔkta ɛkɔɔ fie no ɛna mbaa ɔba yɛtra ɔno no kurom ansa na yɛakɔyɛ hɔ nti yɛkɔ no ɛna ma wɔ mu dii ka na nkɔbɔɔ na amanneɛ sɛ yɛyi yɛ nti na yɛ memeda nti memeda no anwummerɛ no ɛna ɔde abubu yaa no ɛbaa hɔ yɛ kurom ɔwura so hɔ ɛba bɛhwɛ ne ba ɛna ɔyɛ sɛ nyamboa a kwasi ada wɔde nneɛma bɛkɔ adwe so nti ɔba no ɛho nneɛma sɛde ɔba ɛwo a nneɛma yɛ sɛ yɛde ma no no obɛdi dwan de abrɛ no masa ɛbɛpem sɛ dɛ ɛno ano nti berɛ bi sister bi abie baa bi wɔ hɔ ɛna yɛ ne berɛ bi ɛbaa hɔ nti nkɔmmɔdeɛ wɔn de menim asɛm koraa nti ɔbɛboa a woba no ɛyɛ ɛhɔ nso yɛ nim akwadaa ne yadeɛ mu moka kyerɛ krakye no wona sesi a wohwɛ akwadaa no krakye ne bae wama ɛfiri da no a mekɔbɔ no amanneɛ sɛ ɛfiri da no a wɔbaa no a wɔkɔɔyɛ no kyerɛ sɛ yɛsi kaa na ɛwɔyɛ ho no ɛsan nti meam saa si mu kɔ no hɔ sɛ sɛ sika ɛkura yɛ no ayɛ dɛn asɛnti yɛsɔre a yɛnyɛ sika bi anyɛ dɛn ɛmfa nto aduane ma no na wɔnana akora de ɔmame awu nti ɔne wɔnana na ɛyɛ dɛn ɛteɛ ɛna ɔnana bɛka sɛ an akora a mo se mode no ato obi no nti nya me ba no nya me nana no ɛba no no saa na ne nana ne kaeɛ ɛkaeɛ nti ne wɔkɔtɔ nsɛmena a kɔyɛ nsɛ kɔde brɛ wei no nti wɔkɔtam nsɛmena no firi dam ɛba bɛkyerɛ me sɛ kanuoma akɔde brɛ akɔda nso no wɔ saa de no ade ayɛ dɛn akɔ so nti ɛfiri hɔ no ɔnsii hɔ bio ɛyɛ wode mbusa wɔ a napɔ so a enti wo sese wo yere wɔ agya mufa me deɛ wɔfiri mu ntɛm wawu ɔnte ase na akɔkora woyɛ dɛn na akwadaa 2 years wotumi hwɛ no sɛ sisi a wobɛyɛ abɛdi kumase a ɔpɛni ɛna meka sɛ nyankopɔn ɔma wo nnideɛ ɔma adeɛ nkyew mekɔ afuo mu a sɛ bɔɔdeɛ no menya mba bɛtɔn a sɛdeɛ akwadaa ba sɛ aka wɔ no nkwa na ɛwɔ me hɔ nti mene no nkwa na ɛteɛ nti mesɔre ankakra yɛnyɛ bi tɔ na wokɔ afuo mu a woyɛ ne dɛn ɔno wei no adamfo bra w'anim wei no adamfo ɛna wɔte hotel ɔn nti ɔno saa wɔ nua ketewa te sɛ ne ba pɛne no amde ne baeɛ no nti wɔne no ayɛ sɛ ɛti pɛn nti tɛm bia mekɔ afuo mu a na wode no akɔgya ɔba a na makɔfa wade sɛ meka sɛ menkɔfa no kɔ wobɛtumi ne no atena hɔ nti ne tena no ɛnyɛ din biara sɛdeɛ ɔha adwen sɛdeɛ akwadaa no ɛsusu kwan a wofa so hwɛ wo nanaa no ok ɛyɛ meba sɛ yɛ saa krakye a wɔyɛ wo bɛyi saa adeɛ yi deɛn na wopɛ sɛ yɛmfa nyɛ ne ma wo gya sɛdeɛ adeɛ baako no sɛ deɛ na wopɛ sɛ yɛmfa nyɛ ne ma wo ɛno a sɛ ebia wobɛhwɛ ne ba ok metɔn this 6-bedroom house ɛyɛ efimua efikɛseɛ yɛ ɛwom adan no 6 yɛwɔ master bedroom kɛseɛ baako wom yɛwɔ wardrobe room ɛwom yɛ toilet and bath hyɛ mu yɛwɔ 2 other
bedrooms a ebia wɔ ne toilet and bath ɛne ɛwɔ one single room a ɛno nso toilet and bath hyem kitchen hyem na kyerɛ sɛ no nso yɛ self contained ne nyinaa wɔ fie baako naa mu efie yi ɛwɔ atwema kofori dua ɛya atwema kofori dua ɛya ebu akwankyɛn ɛya atwema kofori dua ɛboɔ ne da fam ɛyɛ fikɛseɛ yato fence wɔ afa ho asase ɛsan da animu ne kora nso bi wom ɛna ɛwɔ kwan ho pɛɛ nti daakye bi ado betumi de animu deɛ ne kora san si stores ya wobɛnya sika ɛboɔ ne wɔ fam nti gye saa number wei so ani gye ho a frɛ na yɛne wo negotiate number no yɛ 0241 198922 0241 198922 ɛna 0547 019763 ofrɛ saa number wei a yɛbɛgye so adɔfoɔ sɛ sɛ yɛyɛ a mene wɔka sɛ Dr. Dawood ne ba Shadrach waba bedwa ofri Dawood Herbal Hospital ono mo ende Dawood ointment ne Dawood 13th capsules no aba no ono mo akache nie opanyini somimu enchi ahwefo ne atifo nyina na yenkai wonum se ene efiada se de dru fiada bia ye no Dawood Herbal Hospital ene Dawood Herbal Industries ebra ye ne wonum hia ne ye cha apomde mu nsem ebre na so na ye chi obia no ne ye kai obia se wunya ma Dawood Herbal Hospital a bomadi ase obetu anamo aba ebia na wo hwe ya na se utie yen oko ye headquarters ankasa wo Sewi Asawenso memenda koko abwaji krom kwan no so eho ena Dawood Herbal Hospital ye headquarters na ankasa wo na oba Asante region so dia ye ba Asante region che akra na so ye ka edomo a amantem na so yes na edikanfo ene ma bibia wenya be say 73 years akra ode ne ntoma from say doctor ntitia so ontitia so na doctor etimi ama na kuma o enye sebia ne ba na kuma etimi wanyensan de a bra ne ba na bre ewo nyensan ho na ene na kuma anyam de a ene odru consulting o se doctor me de ntoma se ho tietia so me de se odi animonyam eti de ka che obia ne se yare bia ha obia no na wabomode atu anamo no waba adweso krapa ye wo old Metro FM ho abrosan na kane na Metro FM yimu adwuma no eho ne ye wo ye adwuma joda kopem memenda anopa no nson na akra doctor satenase nurses nso ewo ho oba de we ebehwe wo yie adanse nso ewo ho bebre ye number no wo hwe TV ahwe screen nase ye numbers ni go se wo tie o tech sabre nso a 0244 8864 37 0244 8864 37 akra de enti en me de Dawood ointment ne Dawood 13th capsules abai yenhwe yenua ba bi a ye chia amanonifo nyina odwumadie woni e wabrochiri etie pa esan so hwe na oso wo Connecticut ewo USA na ne yonko ba bi oye adwuma no oye Brazil ni na Dawood 13th capsules ne Dawood ointment akoye adwuma ama no ose ne yonko no se ne bosume so a akra akonwa se ikro ntiment nase ose ne time na ebe so pe ne ama na holiday ewo adwuma mu ho na ne sisi nso no na oye ne ho hwie nyeye oba Ghana last year September mu ho ena odi adri bi koye na ose okoye no wahu de ka no time no so se ne yonko no ne bosome ne so ya ohwe yawa ofa mu ko fie ko hwe no man Dawood 360 capsules oyi ba akoma no eno man Dawood ointment ose de man no nze abrofo de ana omo nsede nim the traditional medicine no ose de man obisan se adruben enie eno so onom nti odi kan yi bi nom amamre nti eno de man no akra unim onum adru no onum Dawood 360 capsules no osi na de chie the next day ne nansa so no na ge na ba adwuma obi ayama no holiday se dru ne bosome so ne men's time so anana just ye man holiday till say obi frim ne 3 days time na ge na timi aba adwuma na adwuma mu hompanifo bi sa say aden osi I'm free omo bi da kind courtesy Dawood 360 capsules powerful na ose chese eye ne wanwa ma ne yonko no
adwuma mu ye obi awanwa enti nyame ya adom a Easter obeba Ghana na oba enso de obetu no bibiri na ode akọ esa sisi adwuma mu ho no enkrofo akra che ni ska free enkrofo ahase ya mani sika se wo ba we ba wo so me peten we ba wo se brem 20 no se get na friend ni krom Brazil na nabusuafo de da ye gbo no akra minim sa wo no beba Ghana enti enne obi a wo hwe bia no baby a wo bia no se usisi na ye wo ya untinim emu twetwon edu baby obi wa na ne nsa ne nan ye ne titiri ye nua ba yi a wo Connecticut o ye Brazil ni enne ne ho ato na azia na busua ne adwuma mu nyina ni age no ono ne sisi na na ha no ene yawa na ofam eno nom capsule si akra wonim o sisi an menses na e bakra a wote adwuma mu a wo hu wow ohun se ne bosome kra so yaw ne ko wow enti se wo ba bi yaw ya usisi wonsa na wona ye utitiri Dawo 13th capsules wo de anopa no miensa anopa udidi wia enwumre no ano miensa be ma mpo de akra ma me fa ya number ne ma hwefo ene atiefo bio 0244 88 64 37 0244 88 64 37 be ma bia wo hwe unya kubensu ya yetopa ye miensa na fanom akra de we me try me twetwe body say mama kai wasem me di kube di anyini no di adwan no me di kube dwane nsu okay na me de nom me kra de me nom mienu anopa mienu awia mienu anwumre that's right na Shadrach akra kasakwa eti ba bia wa o hwe bia no enu enso drugstore herbal shop ba bia ton ro bia obenya bi ointment no nso okasem no mpemu adwuma fatwi ne beko brebe de sra betinda senanka powerful nana yenu ya be ma bi freye na oso wa tunso agogo nana oso onya moto accident be 7 years ni ne nsa benkum na problem ne ba mu no ifiro wontimi nkoa ne nsa ne mu ensi ne duru time bia yawo famu na akra but ne Dawood ointment amotimi ride moto wow moto no otimi san twi afa ne nsa no otimi de kɔ nachi eye bibia nana oso obi o ye nifa enso na ne ma asesa but ne Dawood ointment am accident onya ye no otimi so wasi ne dadam akra obi a ne honam twetwe no ote yawo ne nipadua mu ahotutuo pa asasabro wedre Dawood ointment good edre enwumra anasa anopa wo de srabi o koda tibisra wo ba bia ya wo ya bia no nhihye ade be chena ohwan e boss fan sanku yi ho good media brebia me kase ene capsules no nantebo that's right die ntine say o me minute to paye no now the ointment no ni twitwiwo e na papa bi kan o say doctor ye de be frɛ no twi na me mene I think uchu ointment na wo minute to paye no kre na wo wi a oho me madware awie yes se me de sra me nipadua yes e bo me de dead na de dame o to keta so a me kanfo ama o ma ye adwumaden mesin for drivers ye dwom ye maamenom ne ye papanom wo de wakwa aba no good me mene to pa ye ni bi good na fa ointment no fasra na wo de da ade be che no o ho den bere be de sra betin da senanka enti adwumaden bi a wo ye ade na be hono pompo na bebo obu a pimples e woni nimpa ye nim ye nua be ma bi e ko wasa kropon o se oye mumu na eche nko akra wato no o se na pampam apa esan fu nwi pa akra da bia jo heart na ye duro no wayi ne bag o se doctor me te mu nkan nura e wo radio so am say na me ba ba hwe mo reception na 90 wo ba bi ani nwi bubu na ba ma bi a wo bonus e wo mu no bonus e wo mu no ma me odi okon hairdresser unwi ni ye enwi no owonkun bi o brekum say ye nua ba bi confess o ye hairdresser o say doctor munku na menwi o na wonim watete afiri container nim
That is Ghana new for you. And I'll take a cry 5 cities. Or take a cry, Ezra 5 cities. Or say, doctor, and one of you so. Wow. A buame pa. And to be ya, a dear now, a Dawood intimate. Fasra. Now one nom topayeno. Oko baby a tune herbal shop pharmacy over the counter. Ghana have baby a Kumasi Takra de and crying. Or the Okwa also pay Dawood intimate. Dr. Dawood, ne topayeno 360 capsules. And then an ointment, no, eba bua. Afi Dawood eba hospital so akra adanse no bua na ebu so. Powerful. Enwanwa. Obi timi ba bedi adanse bi. Na wahwe se duama yare sampa. Akra Krobi din was ahwi. Krobi was ahwi friend ya medi agro. Ye ba se ye be sayade. Ye be toa de dikanfo ayeso. Enti yare bi e ha obi ano to anamona bra edwo krapa. Ye wo Metro FM abro san mu a. Nana sisi enam yare no e ya ginsemu. Oh. Mrantie ne mabuna ya ho dwojo mrantie na fam pese ene ma e pa wo akra ya wonro ya mayenro ne yesa lady bi bai o say doctor me call baby me ye mama duro bi na sabi me sa sabi o mi yimframa me ne me kunu yimframa doctor it is sabi kan sabi o mframa kra apie ni o akra na how much more but na ye nua bai nyame adoma pa ho wow edwede twem ya no ne kunu bai wow enti oba bi a wo hwe anase bema utie ya enam yare gonorrhea syphilis chlamydia and effect bebre nipa because eba gonorrhea ne per se no bacteria ne Neisseria gonorrhea eba target wani ominim ena wo ye bema wo bema no wo urethra ena wo ye oba nso a wo ba nim ema bebre oba bi woni bema hia na nsuo na senyaba akra gonorrhea timi koso saade no obo one be ma hia be ma one be ma da no wote se ye ne ya wote yaw ade nso nkese se ye nigye be ma bi wan ho sane na be ma bi hwe ne ho sane na wote se ne ho asane no bo hu nsuo bia yes obi nso ho no oba da but on feel say ne ho kra sane no ehonso na ede asa ehonso na ede me ka se me ma ade ne ho pani fili oh akra ese na uwia no ahome na o de ada ena be ma otimi ye ne yie no uwia otimi date say mojadro bia no e chan sa ade no but ye kese nana